Mose nhoma ɛtɔ num anaa Deuteronomy ti baako. Yei ne nsɛm a Mose ka kyerɛɛ Israel nyinaa. Yordan agya serɛ soɔ, Araba mpaprɛ so, Sof ntentensoɔ, Paran ne Tofel, Laban, Haserot ne Disahab ntam. Efiri Horeb sɛ bepɔ kwan so, kɔ Kadesbarnea yɛ dadu dabiako kwan. Na afe a ɛtɔ so aduanan no, bosome a ɛtɔ so du biako, bosome no ara da a edi kan no, Mose kasa kyerɛɛ Israelfo no, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ no sɛ ɔnka nkyerɛ wɔn no nyinaa. Kum a wokum Amorifoɔ hene Sihon a ɔte Hesbon ne Basan hene Og a ɔte Astarot wɔ Edrei no akyi. Yordan agya, Moab asaase so na Mose firi aseɛ kyerɛkyerɛ mmara yi mu sɛ, Awurade yɛn Nyankopɔn kasa kyerɛɛ yɛn wɔ Horeb sɛ, bepɔ yi ho tena adɔɔso ama mo. Monnane mo ho ntu nkɔ Amorifoɔ bepɔ ne nsase a ɛbemmɛn ho wɔ Araba mpaprɛ no so. Bepɔ so ne mpaprɛ so ne anafoɔ fam ne mpoano nyinaa, Kanaanfo asase so ne Lebanon so enkoduro su kɛseɛ asubɔnten Eufrate ho. Hwɛ mede asase no mato mo anim. Monkɔ nkɔfa asase a Awurade kaa ho ntam kyerɛɛ mo agyanom Abraham, Isak ne Yakob sɛ ɔde bɛma wɔn ne wɔn asefoɔ a wodi wɔ akyire no. Na meka mekyerɛɛ mo bere no mu sɛ, me nko ara mentumi menkura mo. Awurade mo Nyankopɔn ama mo adɔɔso, na hwɛ, nnɛ mo dodoɔ te sɛ ɔsoro nsoroma. Awurade mo agyanom Nyankopɔn mfa no sɛdeɛ motie yi mmɔho apem nka mo ho, na ɔnhyira mo sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ mo no. Ɛbɛyɛ dɛn na me nko ara metumi masoa mo ne mo aperedie ho adesoa duruduro yi? Munyiyi mmarima nyansafoɔ ne animdifoɔ a wɔda nso mo musuakuo no mu, na memfa wɔn sisi mo so atitire. Na mubuaa me sɛ, asɛm a waka sɛ yɛnyɔ no yɛ. Ɛna mede mo musuakuo mu atitire, mmarima nyansafoɔ a wɔda nso sisi mo so atitire, apem so mpanin, ne ɔha so mpanin, ne aduonum so mpanin, ne dudu so mpanin, ne mo musuakuo so ahwɛfoɔ. Na mehyɛ mo atemmufoɔ no mmara bere no mu sɛ, muntie mo nuanom ntam nsɛm, na mumu ntɛntenene onipa ne ne nua ne ne hɔhoɔ ntam. Monhwɛ nnipa anim atemmuo mu. Muntie aketewa sɛ ɔkɛseɛ. Monsuro onipa anim, ɛfiri sɛ atemmuo yɛ Nyankopɔn dea. Na asɛm a ɛyɛ den sene mo na momfa mmrɛ me, na mentie. Na mehyɛ mo nneɛma a monyɔ no nyinaa ho mmara bere no mu. Na yɛtu firi Horeb, na yɛnante fa ɛserɛ kɛseɛ a ɛso yɛ hu a muhunu yɛn nyinaa so, Amorifoɔ bepɔ kwan so, sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn hyɛɛ yɛn no, na yɛduro Kadesbarnea. Na mesee mo sɛ, moaduro Amorifoɔ bepɔ a Awurade yɛn Nyankopɔn de rema yɛn no ho. Hwɛ, Awurade wo Nyankopɔn de asase no ato w'anim. Foro kɔfa, sɛdeɛ Awurade w'agyanom Nyankopɔn ka kyerɛɛ wo no. Nsuro na ma wakoma ntu. Ɛna mo nyinaa motwene pene me kaa sɛ, Ma yɛnsoma mmarima ne yɛnom nkɔsra asase no ma yɛn, na wɔmmɛka kwanko a yɛbɛfa soɔ ne nkuro a yɛbɛduru soɔ no ho asɛm nkyerɛ yɛn. Na asɛm no sɔɔ m'ani sɛ, na mefaa mo mu nnipa 12, musuakuo biara mu nnipa baako. Na wɔdane wɔn ani foro bepɔ no, na wɔkoduru Eskol subɔnhwa mu, na wɔsraeɛ. Na wɔfa asase no so aba bi kura de siane brɛɛ yɛn. Na wɔbɛka kyerɛɛ yɛn bio sɛ, asase Awurade yɛn Nyankopɔn de rema yɛn no yɛ. Nanso moampɛ sɛ moforɔ, na mote Awurade mo Nyankopɔn anum asɛm so atua, na monwiinwii mo ntomadan mu sɛ, ɔta no so na Awurade yi yɛn firi Misraim asase soɔ, sɛ ɔde yɛn rebɛhyɛ Amorifoɔ nsa, na wasɛe yɛn. Ɛhe na yɛmfa nkorɔ? Yɛn nuanom atu yɛn akoma sɛ, nnipa no soso, na wɔwoware sene yɛn. Nkuro no yɛ akɛse a wɔatoto ho afasuo kɔ soro. Na bio nso, yɛhunu Anakfoɔ mma no wɔ hɔ. Na mesee mo sɛ, momma mo akoma ntu, na monsuro wɔn. Awurade mo Nyankopɔn a wodi mo anim no, ɔno na ɔbɛko ama mo, sɛdeɛ ɔyɔ maa mo Misraim wɔ mo anim no ara. Ne ɛserɛ so a wuhunu sɛ Awurade wo Nyankopɔn kura wo, sɛdeɛ onipa kura ne ba, akwan a mofaa soɔ no nyinaa so besii sɛ muduru ha yi. Na yei mu nso, moanyɛ Awurade mo Nyankopɔn ani.
nanso ɔno na odi mo anim ɔkwan soɔ sɛ ɔrekɔsra mo nsrabankyerɛbea ama mo ogye mu anadwo sɛ ɔrekyerɛ mo kwan a momfa soɔ mununkum mu awia. Na Awurade tee mo nsɛm no na ne bo fuiɛ na ɔkaa ntam sɛ awo ntoatoasoɔ bɔne mu nnipa yi mu biara renhunu asase pa a mekaa ho ntam sɛ mede bɛma mo agyanom no. Gye Yefune ba Kaleb, ɔno na obehunu, na ɔno na mede asase a oti asoɔ no bɛma no ne ne mma, ɛfiri sɛ wadi Awurade akyi. Me nso mo nti Awurade fa m'abufu kaa sɛ wo nso worenkɔ hɔ. Num ba Yosua a ogyina w'anim no, ɔno na obeduru hɔ. Ɔno na hyɛ no den, na ɔno na ɔbɛkyɛ agyapadeɛ no ama Israel. Na mo mma nketewa a mo se wɔbɛyɛ nnomum ne mo mma a nnɛ wonnim papa ne bɔne no, wɔn na obeduru hɔ. Wɔn na mede bɛma wɔn na wɔn na obedi soɔ. Na mo deɛ, monane mo ho ntu nkɔ ɛserɛ so, ɛpo kɔkɔɔ kwan so. Ɛna mobua see me sɛ, yɛyɛ Awurade bɔne, yɛn na bɛforo akɔko sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn hyɛɛ yɛn no nyinaa. Na mode mo akodeɛ miamiayɛ no, ɛyɛ me sɛ bepɔ no forɔ yɛ agorɔ. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, ka kyerɛ wɔn sɛ, momforo nkɔko na minni mo mu, na moankɔtotɔ mo atamfo anim. Na mekasa mekyerɛɛ mo, na moantie, na mote Awurade anum asɛm atua, na motintim mo anim foro bepɔ no. Na Amorifo a wɔte bepɔ no soɔ no firi behyiaa mo, na wɔtaa mo sɛdeɛ nwowa yɔ, na wokunkum mo Seir koduruu Horma. Na mosane besu Awurade anim, na Awurade antie mo, na wanyɛ aso ama mo. Ɛna motenaa Kades dii nna pii, sɛdeɛ nna a mode tenaa hɔ teɛ no. Deuteronomy 12. Ɛna yɛdanee yɛn ho tuu yɛn kwan kɔɔ ɛserɛ so, ɛpo kɔkɔɔ kwan so, sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ me no. Na yɛkonton faa Seir bepɔ ho nna pii. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, moafa bepɔ yi ho biara, na monane mo ho nkyerɛ atifi fam, na hyɛ ɔman no sɛ, morebetwam mo nuanom Esau ma a wɔte Seir no hyeɛ so, na wosuro mo, monhwɛ mo ho yie. Mo ne wɔn ni aperepereɛ, na meremfa wɔn asase nammɔn biako mpo mema mo. Ɛfiri sɛ mede Seir bepɔ mama Esau sɛ n'atenaeɛ. Momfa sika ntɔ wɔn nkyɛn aduane nni, na nsuo nso momfa sika ntɔ no wɔn nkyɛn nom. Na Awurade Onyankopɔn ahyira wo, wo nsa ano adwuma nyinaa mu. Wahunu wo srɛ kɛseɛ so nanteɛ yi. Mfirinhyia aduanan yi, Awurade Onyankopɔn adi w'akyi, biribiara nhia wo. Na yɛsianee yɛn nuanom Esau ma a wɔte Seir no ho fa Araba mpaprɛ so kwan so firi Elat ne Esion-Giba, danee yɛn ho betwam Moab serɛ so kwan so. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, nhiahia Moab ho, na ɛne wɔn ni apereapereɛ nko, na meremma wo wɔn asase no bi ni so, ɛfiri sɛ mede Ar mama Lot ma sɛ wonni so. Emifoɔ na kane no na wɔte soɔ. Ɔman a wɔso na wɔdɔɔso, na wɔware sɛ Anakfoɔ. Wɔn nso wobu wɔn abrane akɛseɛ sɛ Anakfoɔ. Moabfoɔ na ɛfrɛ wɔn Emifoɔ. Na sɛ nso akane no Horifoɔ na ɛte hɔ. Na Esau ma tuu wɔn na wɔsɛe wɔn anim. Sɛdeɛ Israel yɛɔ asase a ɛyɛ wɔn agyapadeɛ a Awurade de maa wɔn no. Afei monsɔre nkotwa Sered asuwa, na yɛtwa Sered asuwa. Na nna dodoɔ a yɛde nante firi Kades-Barnea besii sɛ yɛtwa Sered asuwa no yɛ mfirinhyia 38, besii sɛ akofofoɔ awɔ ntoatoasoɔ no nyinaa wiesa firi nsabaa no mu, sɛdeɛ Awurade kaa wɔn ntam no. Na Awurade nsa nso daa wɔn so sɛ ɔresɛe wɔn afiri nsabaa no mu akosi sɛ wɔbɛwie sa. Na akofofoɔ no nyinaa saeɛ na wɔwuwu firi ɔman no mu no, Awurade ka kyerɛ me sɛ, ɛnɛ worebetwam wɔ Ar, Moab hyeɛ so, na woduru Amon mma hyeɛ so a, nhiahia wɔn ho, na ne wɔn ni aperepereɛ, na meremma wɔ Amon mma asase no bi ni so, ɛfiri sɛ mede mama Lot ma sɛ wonni so. Wobu ɛno nso abrane akɛseɛ asase. Abrane akɛseɛ na ɛte so kane no. Na Amonfoɔ frɛ wɔn Samsumin. Ɔman a wɔso na wɔdɔɔso, na wɔware sɛ Anakfoɔ. Na Awurade sɛe wɔn anim ma wotuu wɔn tenaa wɔn anam.
sɛdeɛ ɔyɛ maa Esau maa wɔte sɛ a ɔsɛe Horifoɔ wɔ n'anim maa wotuu wɔn tenaa wɔn anan beduru nnɛ yi no. Na Awifoɔ nso a wɔtenaa nkuraa koduru Gasa no. Kaftorim a ofiri Kaftor bae no bɛsɛe wɔn tenaa wɔn anan mu. Monsɔre ntu nkotwa Arnon subonhwa. Hwɛ mede Hesbon hene Sihon a ɔyɛ Amorini no ne n'asase mahyɛ wo nsa. Firi aseɛ di so na ɛne no ni aperepereɛ na monko. Ɛnɛ da yi na mefiri aseɛ mede wo ho suro ne wo huhu magu soro nyinaa ase aman a wɔbɛte wo nka soɔ. Na wɔn ho apopo na wɔn akoma atu w'anim. Na mede asomdwoe sɛm me firi Kedemot srɛ so mesoma abɔfoɔ ma wɔkɔ Hesbon hene Sihon nkyɛn kɔkaa sɛ, ma mentwam w'asase so, ɔkwan so ara na mɛfa, meremma ne nifa anaa benkum. Tɔn aduane ma megye sika ma menni, na ma me nsuo nso gye sika ma menom. Menan hunu na mede betwam, sɛdeɛ Esau ma a wɔte Seir ne Moabfoɔ a wɔte Ar yɛɛ me no. De bɛkɔ akosi sɛ metwa Yordan makɔ asase a Awurade yɛn Nyankopɔn de rema yɛn no soɔ. Na Hesbon hene Sihon amma yɛamfa ne nkyɛn ntwam, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn maa ne honhom senee, na opirim n'akoma, na ɔde no ahyɛ wo nsa sɛdeɛ teɛ nnɛ da yi. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, hwɛ mɛfiri aseɛ mede Sihon ne n'asase mato w'anim, firi aseɛ fa, na di n'asase so. Ɛna Sihon firi behyia yɛn, ɔno ne ne man nyinaa, sɛ ɔne yɛn rebɛko wɔ Yahas. Na Awurade yɛn Nyankopɔn de no hyɛɛ yɛn nsa, na yɛkunkum no ne ne mma ne ne man nyinaa. Na yɛfaa ne nkuro nyinaa saa berɛ no, na yɛsɛe nkuro no nyinaa pasapasa. Mmarima ne mmaa ne mmɔfra, yɛanya odwanefoɔ biara, gye afieboa nko na yɛfom wɔn faeɛ, ɛne nkuro a yɛfaeɛ no mu asadeɛ. Efiri Arora a ɛda Arnon subonhwa no ne kuro a ɛda subonhwa no mu no so, de kosi Gilead. Kuro biara ni hɔ a na ɛyɛ den sene yɛn. Awurade yɛn Nyankopɔn de ne nyinaa hyɛ yɛn nsa. Gye Amon ma asase no nko ho na wantwea mpini. Yabok subonhwa nkyɛn mu nyinaa, ne mmepɔ no so nkuro ne baabiara a Awurade yɛn Nyankopɔn braa yɛn. Deuteronomy timiɛnsa. Ɛna yɛdane yɛn ani foro kɔɔ Basan kwan soɔ. Na Basan hene Og firi behyiaa yɛn. Ɔno ne ne man nyinaa ne yɛn bɛko wɔ Edrei. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, nsuro no, na mede ɔne ne man nyinaa ne n'asase mahyɛ wo nsa. Sɛ yɛ no sɛdeɛ woyɛɛ Amorifoɔ hene Sihon a ɔtenaa Hesbon no. Na Awurade yɛn Nyankopɔn de Basan hene Og nso ne ne man nyinaa hyɛɛ yɛn nsa. Na yɛkum no kosii sɛ odwanefoɔ biara anka ama no. Na yɛfaa ne nkuro nyinaa bere no mu. Kuro biara ni hɔ a yɛanye wɔ nsɛm. Nkuro 60 Argob asase nyinaa, Og ahenni a ɛwɔ Basan. Nkuro yi nyinaa ɛho wɔ afasu atentene, na apɔnkɛseɛ ne adaban ma no yɛ den. Ɛsono asase pataase nkuro a ɛdɔɔso bebree. Na yɛsɛe wɔn pasapasa sɛdeɛ ɛyɛ Hesbon hene Sihon no. Yɛsɛe nkuro no ne emu mmarima, mmaa ne mmɔfra nyinaa pasapasa. Na fiebua nyinaa ne nkuro no mu asadeɛ deɛ yɛfom fae. Na yɛgye asase no firi Amorifoɔ ahemfo baanu a wɔwɔ Yordan agya no nsam saa berɛ no. Efiri Arnon subonhwa mu kosi Hermon bepɔ ho. Sidonfoɔ frɛ Hermon sɛ Sirion, na Amorifoɔ frɛ no Sinɛ. Asase taso nkuro nyinaa, ne Gilead nyinaa, ne Basan nyinaa, koduru Saka ne Edrei, Basan hene Og ahenni no nkuro. Na Basan hene Og nko na aka, abrane akɛseɛ nkaeɛ no mu. Hwɛ, ne mpa a ɛyɛ dadeɛ mpa ensi Amon ma Raba anaa. Ne tentene basafa nkono, na ne tɛtrɛtɛ basafa nan, sɛdeɛ onipa basafa teɛ. Na yɛfa asase saa berɛ no. Efiri Arora a ɛda Arnon subonhwa mu ne Gilead bepɔ fa ne ne nkuro na mede me maa Rubenfoɔ ne Gadfoɔ. Na Gilead nkaeɛ ne Basan nyinaa, Og man a ɛyɛ Argob asase nyinaa, mede maa Manase abusuakuo fa.
Saa Basan no nyinaa na wɔfrɛ no abrane akɛseɛ asase. Manase ba yɛ fa Agob asase no nyinaa ɛne Basan kosii Gesurfoɔ ne Makatfoɔ hyeɛ so. Na ɔde ne din too asase no frɛ no Hawot yɛ de besi nnɛ da yi. Na mede Gilead ma Makir, na Rubenfoɔ no Gadfoɔ no mema wɔn Gilead fa bi. Ekoduru Arnon subonhwa ho a subonhwa no mfimfini ahyeɛ, de kɔpem Yabok subonhwa no, Amon mahyeɛ so, Araba mpaprɛ so ne Yordan ne ɛho asase, efiri Kineret kosi Araba mpaprɛ so po a ɛne nkyene po no ano wɔ Pisga bepɔ ase apuei fam. Na mehyɛ mo saa brɛ no sɛ, Awurade mo Nyankopɔn de asase ama mo sɛ munni so. Mo akofofoɔ nyinaa mmea ntwam ne mo nuanom Israelfo anim. Mo yerenom ne mo mma ne mo mmoa deɛ, minim sɛ mowɔ mmoa pii, wɔntena mo nkuro a mede mama mo no mu, nkosi sɛ Awurade bɛma mo nuanom ahome sɛ mo, na wɔn nso wɔadi asase a Awurade mo Nyankopɔn de rema wɔn Yordan agya no so, ansa na moasan aba mo agyapade a mede mama mo no so. Na Yosua nso mehyɛ no saa brɛ no sɛ, w'ani ahunu deɛ Awurade mo Nyankopɔn de yɛɛ ahemfo baanu yi nyinaa. Saa ara nso na Awurade bɛyɛ ahenni a woretwam akɔ hɔ nyinaa. Munnsuro wɔn, ɛfiri sɛ Awurade mo Nyankopɔn na ɔbɛko ama mo. Na mesrɛ Awurade saa brɛ no sɛ, Awurade Nyankopɔn, wo ne wafiri aseɛ de wo kɛseyɛ ne wo nsa a ɛyɛ den no akyerɛ w'akoa. Na onyame bɛn na ɔwɔ soro anaa asase so a obetumi ayɛ wo nnwuma ne wo mmaninnie yi bie. Mesrɛ wo, ma mentwa menkɔhwɛ asase pa a ɛwɔ Yordan agya no, bepɔ fɛɛfɛ no ne Lebanon. Nanso mo nti Awurade bu fuw me na wantie me. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, ɛdɔɔso ma wo, nkɔ so ne me nkasa asɛm yi ho bio. Foro kɔ Pisga so, na ma w'ani so hwɛ atɔeɛ ne atifi fam, ne anafoɔ ne apueyɛ, na fa w'ani hwɛ. Na Yordan yi deɛ worentwa. Na hyɛ Yosua yie, na hyɛ no den, na hyɛ no abooduro, ɛfiri sɛ ɔno na ɔbɛkyɛ asase a wobɛhunu no mu ama wɔn. Na yɛtenaa bɔnhwa no mu, Bet-Peor ntentensoɔ. Deuteronomy 9. Na afei Israel, tie ahyɛdeɛ ne atemmude a mekyerɛ mo sɛ monyɔ no, na moanya nkwa. Na moakɔ akɔfa asase a Awurade mo agyanom Nyankopɔn de rema mo no. Momfa hwee nka asɛm a merehyɛ mo yi ho, nanso munyi mu biribi, na moadi Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm a merehyɛ mo yi so. Mo ani ahunu deɛ Baal-peor nti Awurade yɔɔyɛ sɛ nnipa a wodii Baal-peor akyi nyinaa, Awurade mo Nyankopɔn sɛee wɔn firi mo mu. Na mo a mobata Awurade mo Nyankopɔn ho no, mo nyinaa te ase nnɛ. Hwɛ, merekyerɛ mo ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ, sɛdeɛ Awurade mo Nyankopɔn hyɛɛ me no sɛ monyɔ sa, asase a morekɔ soɔ akɔfa no so. Enti mu ne so na monyɔ, ɛfiri sɛ ɛne no mo nyansaa ne mo nhunumu. Aman a wɔbɛte ahyɛdeɛ yi nyinaa anim, na wɔbɛka sɛ, ampa ɔman nyansafoɔ ne nhunumufoɔ ne ɔman kɛseɛ yi. Na ɔman kɛseɛ bɛn wɔwɔ onyame bi a ɔbɛn wɔn sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn bɛn yɛn. Yɛmfrɛ a yɛfrɛ no nyinaa mu yi. Na ɔman kɛseɛ bɛn na ɛwɔ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ trenee sɛ mmara a mede meresi mo anim nnɛ yi nyinaa. Wo ho yi ara na hwɛ, na hwɛ wo kra yie, na wo werɛ mfiri nsɛm a w'ani ahunu no, na wo kwanna nyinaa mu amfiri w'akoma mu, na ma wo mma ne wo mmamma nhunu. Ɛda a na wogyina Awurade wo Nyankopɔn anim, Horeb soɔ no, na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, boaboa ɔman no ano ma me, na mema wontie me nsɛm a wonsua mfa nsuro me, na a wɔde te aseɛ asase soɔ nyinaa, na wɔmfa nkyerɛ wɔn mma. Na motwe pini begyina bepɔ no ase, na bepɔ no de gya redɛre kɔ soro tɔn ne esum, mununkum ne esum kabii. Na Awurade firi ogya no mu kasa kyerɛɛ mo. Nsɛm no ne no, mo ara motee, na suban bi na mo ahunu anka ne no ho. Na wɔkaa n'apam a ɔhyɛɛ mo sɛ monyɔ no kyerɛɛ mo, mmaransɛm 10 no, na wɔtwerɛ aboapono 2 so. Na me nso Awurade hyɛɛ me bere no mu sɛ menkyerɛ mo ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a monyɔ.
asase a moretwam akɔfa no so. Enti monhwɛ mo kra so yie, efiri sɛ moanhunu suban biara da no a Awurade firi ogya no mu kasa kyerɛ mo Horeb soɔ no. Na moanni asɛmmɔne ankɔyɛ ohonini a wasene amfa, adeɛ biara suban, ɔbarima anaa ɔbaa nsɛsoɔ, asase so aboa biara nsɛsoɔ, atakraboa a otu wie mu nsɛsoɔ, adeɛ biara a ɛwea fam nsɛsoɔ, apataa biara a ɔwɔ nsuo mu asase ase nsɛsoɔ. Na woamma w'ani so ankyerɛ soro anhwɛ owia ne ɔsrane ne nsoroma, ɔsoro asafo nyinaa, na antwewo ankɔsɔre wɔn ansom wɔn. Nneɛma a Awurade Onyankopɔn akyekyɛ ama wie yi nyinaa ase amanaman nyinaa no. Na mo deɛ, Awurade na wayi mo afiri dadeɛ fononoo mu, afiri Misraim sɛ mommɛyɛ n'awugya man sɛdeɛ moteɛ nnɛ da yi. Na mo nti Awurade nyaa me abufuo, na ɔkaa ntam sɛ merentwa Yordan na merenkɔ asase pa a Awurade Onyankopɔn de rema wo sɛ isuo no so. Na me deɛ, merebewu asase yi so, merentwa Yordan na mobetwa akɔfa asase pa no. Monhwɛ mo ho yie na mo werɛ mfiri Awurade mo Nyankopɔn apam a ɔne mo pamyɛ no, na moanyɛ ohonini a ɛyɛ biribiara a Awurade Onyankopɔn abra wɔ nsɛso amfa. Na Awurade Onyankopɔn yɛ ogya a ɛhyeɛ, Onyankopɔn ninkufoɔ. Sɛ wowo mma ne mmamma na mokyɛre asase no so, na modi asɛmmɔne yɛ ohoni, adeɛ biara suban, na moyɛ deɛ ɛnyɛ Awurade Onyankopɔn anim de huru ne bo a, ɛnnɛ mefrɛ ɔsoro ne asase sɛ ɛmɛdi mo adanseɛ sɛ yira na mobɛyira ntɛm soɔ, ɛfiri asase a moretwa Yordan akɔfa no soɔ. Monna renkyɛre so, na mmom sɛeɛ na mobɛsɛe pasapasa. Na Awurade bɛpansa mo agu amanaman mu, de bɛka mo mu kakraa bi wɔ wiase aman a Awurade de mo bɛkɔ hɔ no mu. Na ɛhɔ na mobɛsom anyame a ɛyɛ onipa nsa ano adwuma, nnua ne abo a ɛnhunu adeɛ, na ɛnte asɛm, na ɛnnidie, na ɛnhu adeɛ nhwɛ no. Na ɛhɔ nso mobɛhwehwɛ Awurade wo Nyankopɔn. Na sɛ wode w'akoma nyinaa na okra nyinaa hwehwɛ n'akyiri kwan a wobehu no. Sɛ hia wo na nneɛma yi nyinaa to wo nna a edi akyire no mu a, wobɛsane aba Awurade wo Nyankopɔn nkyɛn abetie ne nne. Na Awurade wo Nyankopɔn yɛ Onyankopɔn mmɔborɔhunufoɔ, ɔrempa wo na ɔrensɛe wo. Na ne werɛ remfiri w'agyanom apam a ɔkaa ho ntam kyerɛɛ wɔn no. Na bisa nna a atwa mu a edi w'anim no, efiri da a Onyankopɔn bɔɔ onipa asase soɔ, na bisa firi soro ano kɔpem ano, sɛ wayɔ biribi a ɛte sɛ asɛnkɛseɛ yi, anaasɛ wate biribi sɛ ɛno, sɛ ɔman bi ate Nyankopɔn ne sɛ efiri ogya mu rekasa, sɛdeɛ wateɛ yi na wanya nkwa, anaasɛ onyame bi asɔ ahwɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔyi ɔman bi afiri ɔman bi mu afa, sɔhwɛ hodoɔ, nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ, ne akodie ne nsa a ɛyɛ den, ne basa a watene ne ahodwirideɛ akɛseɛ mu, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn yɔ maa mo Misraim wɔ mo anim no anaa. Wo deɛ wama woahunu, na woahunu sɛ Awurade ne Onyankopɔn a obi nni hɔ nka ne ho. Ofiri soro ma wotee ne nne sɛ ɔretenetene woɔ, na asase so nso wama woahunu ne gya kɛseɛ no, na woate ne nsɛm afiri ogya mu. Ɛsiane sɛ ɔdɔ w'agyanom nti, wayi wɔn asefoɔ a edi wɔn akyire, na ɔde n'anim ne ne tumi kɛseɛ ayi wo afiri Misraim, sɛ ɔrebetu aman a wɔso na wɔyɛ den sene woɔ afiri w'anim, sɛ wɔde wo rekɔ hɔ de wɔn asase akɔma wo sɛ awunyadeɛ, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ da yi. Enti hunu nnɛ na fɛsie w'akoma mu, sɛ Awurade ne Onyankopɔn, nyame so wɔ ɔsoro ne asase so wɔ fam, obi ni hɔ bio. Na di n'ahyɛdeɛ ne ne mmaransɛm a merehyɛ wo nnɛ yi so, na awie wo ne wo mma a wodi w'akyire yie, na woakye wɔ asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema woɔ no so daa nyinaa. Ɛno na Mose yiyii nkuro mmiɛnsa, Yordan agya deɛ owia pue, sɛ onipakumfoɔ a okum ne yɔnko nsapan mu na ɔntane no dada no nnwane nkɔ hɔ. Na odwane kɔ nkuro yi biako mu a wanya nkwa. Oyi bɛsɛ wɔ ɛsrɛ so ne asaseta so maa Rubimfoɔ, ne Ramot wɔ Gilead maa Gadfoɔ, ne Golan wɔ Basan maa Manasifoɔ. Na yei ne mmara a Mose de too Israelfoɔ no anim.
Yenum ne adansesɛm ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a Israelfo firi Misrim bae no, Mose ka kyerɛɛ wɔn. Yordan agya bɔnhwa no mu, Bet-Peor ntentensoɔ. Amorifoɔ hene Sihon a ɔtenaa Hesbon a Mose ne Israelfo firi Misrim bae no, wokum no asase so. Na wɔfaa n'asase ne Basan hene Og asase. Amorifoɔ ahemfo baanu a wɔtenatena Yordan agya, apuei fam no asase. Efiri Arai a ɛda Arnon subonhwa ano, kosi Sion bepɔ a ɛne Hamon ho, ne Araba mpapre a ɛda Yordan agya apuei no nyinaa, koduru Araba mpapre so ɛpo no ano wɔ Pisga ase. Deuteronomy tinum. Na Mose frɛ Israel nyinaa ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Israel, muntie ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ a mereka magu mo asom nnɛ yi, na munsua na munni so nyɔ. Awurade yɛn Nyankopɔn ne yɛyɛ apam Horeb so. Ɛnyɛ yɛn agyanom na Awurade ne wɔn pam apam yi, na yɛyɛ ne a ɛnɛ yɛn nyinaa tete ase yi ara. Awurade firi ogya no mu bepɔ no ho ne mu dii nhwɛanimu na ɔkasae. Me deɛ na megyina Awurade ne mo ntam saa brɛ no, sɛ merekyerɛ mo Awurade asɛm, ɛfiri sɛ musuro ogya no anim na moamfere bepɔ no. Na ɔkaa sɛ, Mene Awurade wo Nyankopɔn a meyii wo firi Misraim asase soɔ nkoafie mu no. Nya anyame afoforɔ nka me ho. Nyɔ ohoni, adeɛ a ɛwɔ wiem ɔsoro, ne deɛ ɛwɔ asase so ɛfam, ne deɛ ɛwɔ nsuo mu asase ase suban mfa. Nkoto wɔn na nsom wɔn. Na me Awurade wo Nyankopɔn, meyɛ Onyankopɔn ninkumfo a metua agyanom amumuyɔ so ka. Mefa masoɔ kosi awɔ ntoatoasoɔ mmiɛnsa ne nnan a wɔtan me soɔ. Na meyɛ awɔ ntoatoasoɔ mpempem a wɔdɔ me na wodi me mmara nsɛm so adɔyɛ. Mmɔ Awurade wo Nyankopɔn din kwa. Na Awurade remma deɛ ɔbɔ ne din kwa ho nyɛ tɔtrɔtɔɔ. Di homeda na yɛ no kronkron sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn ahyɛ wo no. Na nsia na yɛ adwuma, na yɛ w'adeɛ nyinaa. Na da ɛtɔ so nson no yɛ homeda ma Awurade wo Nyankopɔn. Nyɛ adwuma biara, wo ne wo babarima ne wo babaa, ne w'akoa ne w'afenaa, ne wo nantwie ne w'afunumu ne wo mmoa nyinaa, ne wo hɔhoɔ a ɔwɔ wo kura pono mu. Na w'akoa ne w'afenaa home sɛ wo. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim asase so. Na Awurade wo Nyankopɔn de nsa a ɛyɛ den ne basa a watene mu yi wo firi hɔ. Enti na Awurade wo Nyankopɔn hyɛ wo sɛ di homeda no. Di w'agya ne wo nani sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn ahyɛ wo no. Na wo nan ware na asiw yie asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo no so. Ni awu na nsɛe awadeɛ na mmɔkorɔ no na ni wo yɔnko ho adansi huhuo na ma wo kɔn no wo yɔnko yere na ma w'ani mmere wo yɔnko fie na asase ne n'akoa ne n'afenaa ne n'anantwie ne n'afunumu ne biribiara a ɛyɛ wo yɔnko dea. Nsɛm yi na Awurade firi ogya mununkum ne esum kabii no mu de ne kɛseɛ ka kyerɛ mo badwa nyinaa bepɔ no soɔ. Na wɔamfa bi anka ho, na ɔtwerɛ no aboɔ pono mmienu so de maa me. Na mote ɛne no firi esum no mu, na bepɔ no redɛre no, motwe pinii me nkyɛn, mo musuakuo mu atitire nyinaa, ne mo mpanimfoɔ bɛkaa sɛ, Hwɛ, Awurade yɛn Nyankopɔn ama yɛhunu n'animonyam ne ne kɛseɛ, na yɛate ne nne afiri ogya no mu. Ɛnɛ da yi na yɛhunu sɛ, Onyankopɔn ne onipa kasa, nanso onya nkwa. Na afei, adɛn nti na yɛnwuo? Ɛfiri sɛ ogya kɛseɛ yi rebɛhye yɛn. Sɛ yɛte Awurade yɛn Nyankopɔn ne bio a, yɛbɛwuwu. Na honam nyinaa mu hwan na wate Nyankopɔn teasefoɔ no nne, sɛ ɛrekasa firi ogya mu, sɛ yɛn, na wɔanya nkwa. Wɔn na twepini hɔ, na tie deɛ Awurade yɛn Nyankopɔn bɛka nyinaa, na bɛka yɛn deɛ Awurade yɛn Nyankopɔn bɛka akyerɛ wɔn nyinaa, na yɛbɛtie, na yɛayɔ. Na morekasa akyerɛ me no, Awurade tee mo nsɛm no, na Awurade ka kyerɛ me sɛ, mate ɔman yi nsɛm a waka akyerɛ wo no, deɛ waka nyinaa waka no yie. O, sanka obenya akoma a ɛte sɛ yie, na wɔde asuro me adi me mmara nsɛm so nna nyinaa, na asi wɔn ne wɔn mma yie daa. Kɔ na kɔka kyerɛ wɔn sɛ, monsane nkɔ mo ntomadan mu, na wo deɛ gyina me nkyɛn ha,
na menka mmaransɛm ne ahyɛdeɛ ne atemmude a wobɛkyerɛkyerɛ wɔn no nyinaa menkyerɛ wo, na wɔnnwɔ wɔ asase a mede merema wɔn sɛ wɔmfa no so. Enti monhwɛ na monyɔ sɛdeɛ Awurade mo Nyankopɔn ahyɛ mo no. Momma ne nifa anaa benkum. Ɔkwan a Awurade mo Nyankopɔn ahyɛ mo no nyinaa so na monanteɛ, na moanya nkwa, na asi mo yie, na monna aware asase a morekonya no so. Deuteronomy 10. Na yei ne mmaransɛm, ahyɛdeɛ ne atemmude a Awurade mo Nyankopɔn ahyɛ sɛ wɔnkyerɛkyerɛ mo na monyɔ asase a moretwam akɔfa no soɔ. Na woasuro Awurade wo Nyankopɔn adi n'ahyɛdeɛ ne ne mmaransɛm a merehyɛ wo yi nyinaa so. Wo ne wo ba ne wo baba, wo nkwanna nyinaa, na wo na aware. Enti Israel tie, na hwɛ yɔ, na asi wo yie, na wadɔɔso pii, sɛdeɛ Awurade w'agyanom Nyankopɔn ka kyerɛ wo no, asase a nifusuo ne ɛwɔ sene soɔ no so. Israel tie, Awurade yɛn Nyankopɔn ne Awurade koro. Na fo akoma nyinaa, ne wo kra nyinaa, ne w'ahoɔden nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn. Na nsɛm a merehyɛ wo nna yi nna w'akoma so. Na fa kyerɛkyerɛ wo mma yie, na kasa ho. Wɔfitena mu ne wo kwan so nanteɛ mu, ne wo nna mu ne wo sɔreɛ mu. Na fa yɛ sɛnkyerɛnneɛ kyekyere wo nsa, na ɛnyɛ w'aniwa ntam nkae abotire, na twerɛ gu wo fie aponnwa ho, ne w'apon kɛseɛ so. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn nya de wo duru asase a ɔkaa w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob ntam sɛ ɔde bɛma wo no so, nkura kɛseɛ a ɛyɛ fa a ɛnyɛ wo na wokyekyereɛ, ne adan a nnipa nyinaa yɛ no amaama a ɛnyɛ wo na wode hyehyɛɛ mu, ne mmura a watutu a ɛnyɛ wo na wotutuiɛ, bobe nturo ne ngudua nturo a ɛnyɛ wo na wotetɛeɛ. Na sɛ wodidi na wommee a, hwɛ yie na ɔwerɛ mfiri Awurade a oyii wo Misraim asase so firi nkoafie no. Awurade wo Nyankopɔn na suro no, na ɔno na som no, na ne diri ho ntam na ka. Munnie nyame foforo a wofiri amanaman a wogugu mo ho no anyame mu akyi. Na Awurade wo Nyankopɔn a ɔwɔ wo mu no yɛ Onyankopɔn ninkufoɔ. Na Awurade wo Nyankopɔn abufuo annɛre ntia wo, na wansɛe wo amfiri asase ani. Monso Awurade mo Nyankopɔn hwɛ, sɛdeɛ mosɔɔ no hwɛɛ Masa hɔ no. Munnie Awurade mo Nyankopɔn mmaransɛm ne n'adansesɛm ne n'ahyɛdeɛ a wahyɛ mo no so pɛpɛɛpɛ. Na hwɛ deɛ tene na ɛyɛ Awurade ani soɔ, na asi wo yie, na wakɔ akɔfa asase pa a Awurade kaa ho ntam kyerɛɛ w'agyanom no. Na watu atamfo nyinaa firi w'anim, sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. So ɔkyena bi wo ba bisa wo sɛ, adansesɛm ne ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ bɛn na Awurade yɛn Nyankopɔn de hyɛɛ mu yi a, ka kyerɛ wo ba no sɛ, yɛyɛ Faro nkoa Misrim, na Awurade de nsa a ɛyɛ den yi yɛn firi Misrim. Na Awurade maa nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ akɛseɛ a ɛyɛ hu baa Misrim. Faro ne ne fie nyinaa so wɔ yɛn anim. Na yɛn deɛ, oyi yɛn firi hɔ sɛ, ɔde areba de asase a ɔkaa ho ntam kyerɛ yɛn agyanom no abɛma yɛn. Na Awurade hyɛɛ yɛn sɛ, yɛnwɔ ahyɛdeɛ yi nyinaa na yɛnsuro Awurade yɛn Nyankopɔn, na ɛnsi yɛn yie nna nyinaa, na ɔma yɛnya nkwa, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Na sɛ yɛhwɛ di mmaransɛm nyinaa so Awurade yɛn Nyankopɔn anim, sɛdeɛ ɔhyɛɛ yɛn no a, ɛbɛyɛ yɛn ateneneefoɔ. Deuteronomy 10. Sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn de wo duru asase a worekɔ akɔfa no so, na ɔpamo amanaman pii firi w'anim, Hetifoɔ ne Gilgasifoɔ, ne Amorifoɔ ne Kanaanfoɔ, ne Perisifoɔ ne Hewifoɔ ne Yebusifoɔ, amanso a wɔdɔɔso na wɔn ho yɛ den sene woɔ, na Awurade wo Nyankopɔn yi wɔn ma wokum wɔn a, ɛne ɛsɛ wɔn pasapasa. Wo ne wɔn mpam na ehu wɔn mmɔbɔ, na ne wɔn ni ayewareɛ. Mfa wo babaa ma ne ba, nso nye ne babaa ma wo ba awareɛ. Ɛfiri sɛ ɔbɛdane wo ba ani afiri m'akyi, na wasom anyame foforo, na Awurade bu afu mu na wasɛe wo ntɛm. Na mmom sɛ monyɛ wɔn nie, munnwinidwiri wɔn afɔrebukyia, na mommubu wɔn abo adum, na montwitwa wɔn abosompɔ ngu, na momfa ogya nhye wɔn ahoni. Na ɔman kronkron ne wo ma Awurade wo Nyankopɔn.
wo na Awurade wo Nyankopɔn ayi wo sɛ bɛyɛ ɔman a wafa ayɛ ne deɛ, aman a ɔwɔ asase ani nyinaa mu. Ɛnyɛ mo dodoɔ a ɛsena aman nyinaa nti na Awurade de no ho abɔ mo ho na wayi mo, ɛfiri sɛ mo na musɔ aman nyinaa mu. Na esiane sɛ Awurade dɔ mo na wodi ne ntam a ɔkaa mo agyanom no soɔ nti, na Awurade de nsa a ɛyɛ den yii mo, na ɔgyee mo firi nkoafie firi Misraim hene Farao nsam. Enti hunu sɛ Awurade wo Nyankopɔn no, ɔno ne Onyankopɔn. Onyankopɔn nokwafo a ɔkora apam ne adɔyɛ ma wɔn a wɔdɔ no, na wodi ne mmaransɛm so kosi a wɔn ntoatoaso apem soɔ, na wotua wɔn a wɔtan no ka wɔ wɔn anim na wɔsɛe wɔn. Ɔnyɛ nyaama deɛ ɔtan no, obetua no ka wɔ n'anim. Enti di mmaransɛm ne atemmude a merehyɛ wo nnɛ yi so na yɔ. Na sɛ mutie atemmude yi na mudi so yɔ a, Awurade wo Nyankopɔn nso bedi apam ne adɔyɛ a ɔkaa ho ntam kyerɛ w'agyanom no so ama wo. Na wadɔ wo ahyira wo ama wadɔ, na wahyira wo yafunu mu aba ne w'asase so aba, w'aburo ne wo nsa ne wo ngo, ne w'anantwie mma ne wo nnwan mma, asase a ɔkaa ho ntam kyerɛ w'agyanom sɛ ɔde bɛma wo no so. Wobehyira wo asene aman nyinaa. Ɔbarima anaa ɔbaa renyɛ obonini wo mu ne w'afiebua mu. Na Awurade bɛyi yadeɛ nyinaa firi wo so, na ɔremfa Misraim yadeɛ bɔne a wonim no biara nto wo so, na wɔde bɛto wɔn a wɔtane wo nyinaa so. Na sɛ aman a Awurade wo Nyankopɔn de wɔn bɛma wo no nyinaa, ma w'ani nhu wɔn mmɔbɔ, na nsom wɔn anyame, ɛfiri sɛ ɛno bɛyɛ fidie ama wo. Sɛ wosi no w'akoma mu sɛ, amanaman yi dɔɔso sene me, mɛyɛ dɛn ne mɛtumi matu wɔn a nsuro wɔn. Na kae deɛ Awurade wo Nyankopɔn yɛɛ Farao ne Misraim nyinaa, sɔhwɛ akɛse a w'ani hunuyɛ ne nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ ne nsa a ɛyɛ den ne basa a watene mu a Awurade wo Nyankopɔn de yii woɔ no. Saa na Awurade wo Nyankopɔn bɛyɛ aman a wusuro wɔn no nyinaa. Nkotokurodu nso na Awurade wo Nyankopɔn bɛsoma ama wakɔ wɔn mu akosi sɛ wɔn a waka na wahunta no bɛsɛe w'anim. Ma wɔn anim nyɛ wo hu, na Awurade wo Nyankopɔn wɔ wo mu, Onyankopɔn kɛse a ne ho yɛ hu ne no. Na Awurade wo Nyankopɔn bɛpam amanaman yi afiri w'anim kakra nkakra. Nsɛe wɔn prɛko, na ewuram mmoa a nnɔɔso wo so. Na Awurade wo Nyankopɔn de wɔn bɛhyɛ wo nsa, na ɔbɛma ahodwire kɛse aba wɔn mu akosi sɛ wɔbɛsɛeɛ. Na ɔde wɔn ahemfo bɛhyɛ wo nsa, na wasɛe wɔn din afiri soro ase. Obiara rentumi nyina w'anim de bɛkɔ akosi sɛ wobɛsɛe wɔn. Wɔanyame ahoni no, momfa ogya nhye. Mo w'anim mmere ɛho dwetɛ ne sika, na mfa bi, na nsum mfidie, ɛfiri sɛ ɛyɛ Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ. Na mfa akyiwadeɛ nkɔ wo fie, na woanyɛ abusudeɛ sɛ ɛno. Ma ne nyɛ wo tane n'akyi, ɛfiri sɛ ɛyɛ abusudeɛ. Deuteronomy 8. Mmaransɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa munni so na monyɔ, na moanya nkwa, na moadɔ, na moakɔ akɔfa asase a Awurade kaa ho ntam kyerɛ mo agyanom no adi so. Na kae kwan a Awurade wo Nyankopɔn maa wo nantee so mfirinhyia 40 yi ɛserɛ soɔ no nyinaa, sɛ ɔrebrɛ wo ase asɔ wo ahwɛ, na wahunu deɛ wɔ w'akoma mu, sɛ wobedi ne mmaransɛm so anaasɛ wori ne so. Na wɔbrɛ wo ase ma ɛkɔm dee wo, na ɔde mana a wunnim na w'agyanom nso nim yɛnee wo. Na wama wahunu sɛ ɛnyɛ paano nko so na onipa nam bɛtena aseɛ, na adeɛ biara ɛfiri Awurade anum so na onipa nam tena aseɛ. Wo ntoma nsu wo ho, na wo nan honhoro mfirinhyia 40 yi mu. Na hunu no w'akoma mu sɛ, sɛdeɛ onipa tea ne ba no, saa ara na Awurade wo Nyankopɔn tea woɔ. Enti deɛ Awurade wo Nyankopɔn mmaransɛm so, sɛ wobɛnante n'akwan soɔ na wasuro no. Na Awurade wo Nyankopɔn de wo rekɔ asase pa so, asase a ɛso wɔ nsubɔnten ne nsu aniwa, ne atare a efifiri mmɔnhwa ne mmepɔ mu sene. Asase a awio ne atokoɔ ne bobe ne borɔdoma ne atoa wɔ soɔ. Asase a ɛso wɔ ngudua ne ɛwoɔ. Asase a worenni so aduane na biribiara renhia wo wɔ soɔ. Asase a n'aboɔ yɛ dadeɛ, na wobetu kɔɔbere afiri ne mmepɔ mu.
Na sɛ wodidi mmee a, hyira Awurade wo Nyankopɔn, asase pa a ɔde ama wo no nti. Hwɛ yie na werɛ mfiri Awurade wo Nyankopɔn, sɛ worenni ne mmaransɛm ne n'atammudeɛ ne n'ahyɛde a merehyɛ wo nnɛ yi soɔ. Na sɛ wodidi mmee na wosisi adampa tena mu, na w'anantwie ne wo nnwan dɔ, na wo dwetɛ ne wo sika dɔɔso ma wo, na ade a wowɔ nyinaa dɔɔso a, w'akoma amma ne ho so, na ɔwerɛ mfiri Awurade wo Nyankopɔn a oyii wo Misraim asase so firi nkoafie no. Ɔno na odii w'anim de wo faa ɛserɛ kɛse a awɔ a wɔhyehyeɛ ne anyanyankyerɛ wɔ, ne nkyɛkyerɛ a nsuo ni hɔ so. Oyi nsuo firi ɔbohemaa botan mu maa wo. Ɔde mana w'agyanom nim ma wodii wɔ serɛ so, sɛ ɔrebrɛ wo aseɛ na wasɔ wo ahwɛ, na awieeɛ no wayɛ wo yie, na woanka no w'akoma mu sɛ, m'ahoɔden ne me nsa den na ama manya ahonyadeɛ yi. Na mmom kae Awurade wo Nyankopɔn, na ɔno na ɔma wo ahoɔden a wode nya wo ho, na wama n'apam a ɔkaa ho ntam kyerɛɛ w'agyanom no atim sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Na sɛ wowerɛ firi Awurade wo Nyankopɔn, na wokɔdi anyam foforo akyi som wɔn, na wosɔre wɔn a medi w'adanseɛ nnɛ sɛ sɛe na mobɛsɛe. Sɛ amanaman a Awurade sɛe wɔn firi mo anim no, saa ara na mobɛsɛe, ɛfiri sɛ moantie Awurade mo Nyankopɔn nne. Deuteronomy 10:9. Israel tie, worebetwa Yordan nnɛ akɔ akɔtu amanaman a wɔsoso na wɔn ho yɛ den sene woɔ, afei nkura kɛse a watoto ho afasu akɔ soro, ɔman kɛse a wɔwowareɛ, Anakfoɔ ma a wuni wɔn na wate wɔn ho asɛm sɛ, wɔn na obegyina Anak ma anim no. Na hunu nnɛ sɛ Awurade wo Nyankopɔn ne deɛ odi w'anim retwa, sɛ ogya a ɛhyeɛ. Ɔno na ɔbɛsɛe wɔn na wabrɛ wɔn ase w'anim, na watu wɔn asɛe wɔn ntɛm sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ wo no. Sɛ Awurade wo Nyankopɔn tu wɔn firi w'anim gu a, nka no w'akoma mu sɛ, me trenee nti na Awurade de me baa sɛ memmɛfa asase yi, na amanaman yi abɔnefosɛm nti na Awurade retu wɔn afiri w'anim. Ɛnyɛ wo trenee ne w'akoma a ɛtene nti na worekɔ akɔfa wɔn asase, na mmom amanaman yi abɔnefosɛm nti na Awurade wo Nyankopɔn retu wɔn afiri w'anim, na wama asɛm a Awurade kaa ho ntam kyerɛɛ w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob no atim. Enti hunu sɛ ɛnyɛ wo trenee nti na Awurade wo Nyankopɔn de asase pa yi rema wo sɛ di soɔ, na ɔman a wɔn kwan asene ne wo. Kae na ma wo werɛ mfi, sɛdeɛ woyii Awurade wo Nyankopɔn abufuo ɛserɛ soɔ no. Ɛfiri da a wofiri Misraim asase soɔ de besi sɛ mobaa ha yi, mote Awurade atua. Na Horeb nso moyii Awurade abufuo, na ma Awurade bu fuw mo sɛ anka ɔbɛsɛe mo. Ɛberɛ a meforo bepɔ no sɛ merekɔgye aboɔ pono, apam a Awurade ne mo pamyɛ no apono no, medii bepɔ no so adaduanan awia ne anadwo, maannidi na maanom. Na Awurade maa me aboɔ pono mmienu a wɔde Nyankopɔn nsateaa twerɛeɛ a nsɛm a Awurade firi ogya mu wɔ bepɔ no so ne mo kaa no dwabɔ da no nyinaa wɔ soɔ. Na adaduanan awia ne anadwo no wie duro no, Awurade de aboɔ pono mmienu, apam apono no maa me. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, sɔre siane firi ha ntɛm, na ɔman a ɔkɔyii wɔ Misraim no adi asɛmmɔne. Wadane ntɛm afiri ɔkwan a mehyɛɛ wɔn no so, wayɛ ohoni a wagu afa. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, mahunu ɔman yi na hwɛ, ɔyɛ ɔman a wɔn kwan asene. Gyaa me ma mensɛe wɔn, na mempepa wɔn din firi ɔsoro ase, na mede wo bɛyɛ ɔman a ɛyɛ den na ɛso sene wɔn. Ɛna medanee me ho mefiri bepɔ no so misaneeɛ, na bepɔ no redɛre ogya, na apam apono mmienu no kurakura me nsɛm. Na mihunii, na hwɛ, ne mo ayɛ Awurade mo Nyankopɔn bɔne ayɔ nantwie ba a wagu afa. Moama ne ntɛm afiri ɔkwan a Awurade hyɛɛ mo no so. Ɛna mefa apono mmienu no meto firi me nsɛm guiɛ, na mebobɔɔ no wɔ mo anim, na mehwee Awurade anim ase sɛ kane no, adaduanan awia ne anadwo. Maannidi na maanom mo bɔne a moyɛeɛ nyinaa, sɛ moyɛɛ deɛ ɛnyɛ Awurade ani so de hyɛɛ no abufuo no nti. Na misuro abufuo ne aboɔhye a Awurade anya no mo ho na ɔde rebɛsɛe mo no. Na Awurade tie me saa bere no nso. Na Awurade faa Aaron abufu kɛse sɛ ɔrebɛsɛe no, na mepaakyɛw me ma Aaron nso saa bere no. Na mefaa mo bɔne a moyɛeɛ a ɛne nantwie ba no, na mede ogya me hyee, na misi me yam no muhumuhu, kosii sɛ fii sɛ mfuturo.
na metoo ne mfuturo no gu asu a efiri bepɔ no so sene no mu. Na Tabera ne Masa ne Kibrot Hatawa nso muyi Awurade abufuo. Na Awurade soma mo firi Kades Barnea kaa sɛ, momforo nkɔfa asase a mede mama mo no, mote Awurade mo Nyankopɔn anum asɛm ho atua, na moanyi no ani, na moantie ne nne. Awurade anim atuatefoɔ ne mo firi da a mihunu mo. Na mehwe Awurade anim ase, adaduanan ne anadwo aduanan, na mehwe ase, efiri sɛ na Awurade aka sɛ ɔrebɛsɛe mo, na mepa Awurade kyɛw sɛ, Awurade, nsɛe wo man ne w'agyapade a wode wo kɛseyɛ agye wɔn, na wode nsa a ɛyɛ den ayi wɔn afiri Misraim no. Ka wo nkoa Abraham, Isak ne Yakob, na ne w'ani nhwɛ ɔman yi asoɔden ne w'amumuyɔ ne wɔn bɔne. Na asase a woyii yɛn firi soɔ no sofo anka sɛ, Awurade antumi amfa wɔn ankɔ asase a ɔkaa wɔn ɛho asɛm no so. Na tane a ɔtan wɔn nti na ɔde wɔn firi kɔɔ sɛ ɔrekokuku wɔn ɛserɛ soɔ. Na wɔyɛ wo man ne w'agyapade a wode wo tumi kɛseɛ ne wo nsa a watene ayi wɔn. Deuteronomy ti du. Saa bere no na Awurade ka kyerɛ me sɛ, sene aboɔ pono mmienu sɛ kane deɛ no, na fa foro bra me nkyɛn bepɔ no so, na yɛ dua daka, na mɛtwerɛ nsɛm a ɛwɔ kanea pono a wobobɔɛ no soɔ no mahyɛ apono no so, na fa si adaka no mu. Na meyɛ oku adaka, na mesene aboɔ pono mmienu sɛ kane deɛ no, na mefrɛ bepɔ no a apono mmienu no kura me nsɛm. Na ɔtwerɛ apono no so sɛ kane ntwerɛeɛ no, nsɛm du no a Awurade firi ogya no mu ka kyerɛɛ mo, bepɔ no so dwabɔ da no, na Awurade de maa me. Na medane me ho sane firi bepɔ no so, mede apono no me besie adaka a meyɔeɛ no mu, na ɛwɔ hɔ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ me no. Na Israelfo tu firi Beerot Beneyaakan kɔɔ Mosera. Ɛhɔ na Aaron wuiɛ na osie no wɔ hɔ. Na ne ba Eliasa sii n'anan mu dii sɔfoɔ. Efiri hɔ na wotu kɔɔ Gudgod, na wofiri Gudgod kɔɔ Yotbat, asase a nsutene wɔ soɔ. Saa bere no na Awurade yii Lewifoɔ abusuakuo sɛ wɔnsoa Awurade apam adaka no, na wonnyina Awurade anim nsom no, na wɔmfa ne din nhyira, de abeduru ne da yi. Enti na Lewi anya kyɛfa ne agyapadeɛ ne nuanom mu. Awurade ne n'agyapadeɛ, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn ka kyerɛɛ no no. Na me deɛ, migyinaa bepɔ no so sɛ kane no, adaduanan ne anadwo aduanan, na Awurade tie me saa bere no nso, na Awurade ampɛ sɛ wɔsɛe woɔ. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, sɔre kɔdi ɔman no anim ma wɔntu nkɔnkɔfa asase a mekaa wɔn agyanom ntam sɛ mede bɛma wɔn no. Na afei Israel, ɛdeɛ na Awurade wo Nyankopɔn repɛ no wo nkyɛn, sɛ gye sɛ wusuro Awurade wo Nyankopɔn, na wonante n'akwan nyinaa soɔ, na wodɔ no, na wode w'akoma nyinaa ne wo kra nyinaa som Awurade wo Nyankopɔn, na wode Awurade mmara nsɛm ne n'ahyɛde a merehyɛ wo nnɛ yi soɔ, na ayɛ wo yie. Hwɛ, ɔsoro ne ɔsoro mu soro yɛ Awurade wo Nyankopɔn dea, asase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa. Nanso w'agyanom nko na Awurade bata wɔn ho sɛ ɔbɛdɔ wɔn, na wayi wɔn asefo a wodi wɔn akyiri a ɛne mo, afiri aman nyinaa mu, sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Enti montwitwa mo akoma twetia, na monsene mo kɔn bio. Na Awurade mo Nyankopɔn yɛ anyame mu Nyankopɔn ne Awurade mu Awurade. Onyankopɔn kɛseɛ no, otumfo a ne ho yɛ hu a ɔnhwɛ nnipa anim na ɔnyɛ adamudeɛ. Obu atɛn ma nwisiaa ne okunafoɔ, na ɔdɔ ahɔhoɔ ma no aduane ne nkataho. Enti monnɔ ahɔhoɔ, ɛfiri sɛ moyɛ ahɔhoɔ Misraim asase so. Awurade wo Nyankopɔn na suro no, ɔno na som no, na ne ho na bata, na ne din ho ntam na ɛka. Ɔno ne wayɛ yie, na ɔne wo Nyankopɔn a wayɛ nneɛma akɛse a ɛyɛ hu a w'ani ahunu yi ama woɔ. Akra 70 na w'agyanom de siane kɔɔ Misraim. Afei Awurade wo Nyankopɔn ayɛ wo dodoɔ sɛ ɔsoro nsoroma. Deuteronomy ti du baako. Enti dɔ Awurade wo Nyankopɔn, na hwɛ n'ahwɛdeɛ ne n'ahyɛdeɛ ne n'atemmudeɛ ne ne mmaransɛm nna nyinaa. Na monhunu nnɛ, na nkantomma a wonnim na wonhunuɛ no. Monhunu Awurade mo Nyankopɔn ntea, ne kɛseyɛ, ne nsa a ɛyɛ den ne ne basa a watene mu, ne ne nsɛnkyerɛnneɛ ne ne noyɔe a ɔyɔɔ no Misraim a ɔde yɛɛ Misraim hene Faro ne n'asase nyinaa, ne deɛ ɔyɔɔ Misraim dɔm ne n'apɔnkɔ ne ne nteaseɛnam a wɔde reti mu a ɔmaa ɛpo kɔkɔɔ mu nsuo bu faa wɔn soɔ. Na Awurade sɛe wɔn de abeduru nnɛ da yi.
ne deɛ ɔyɛɛ mo ɛserɛ so besii sɛ muduru ha yi, ne deɛ ɔyɛɛ Ruben ba Eliab mma Datan ne Abiram a asase buee n'anum menee wɔn ne wɔn afie ne wɔn ntomadan ne wɔn a wodii wɔn akyire nyinaa firi Israel nyinaa mfimfini no. Na mo ani ahunu Awurade no yɔe akɛse a ɔyɔe no nyinaa. Enti muni mmara nsɛm a merehyɛ mo nnɛ yi nyinaa so, na me ho ayɛ den. Na moakɔ akɔfa asase a moretwam akɔ so akɔfa no. Na mona aware asase a Awurade kaa mo agyanom ntam sɛ ɔde bɛma wɔn ne wɔn asefoɔ no so. Asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no. Na asase a worekɔ akɔfa no nte sɛ Misrim asase a mufiri so baeɛ a wuguu w'aba na wode wo nan guguu so nsuo sɛ ɛfa nturo mu no. Na asase a moretwam akɔ so akɔfa no yɛ mmepɔ ne mmɔnhwa asase a ɛnom ɔsoro suo mu nsuo. Asase a Awurade Onyankopɔn hwɛ so daa. Awurade Onyankopɔn ani wɔ so firi afe mfitiaseɛ kosi afe awieeɛ. Na sɛ motie me mmara nsɛm a mede me rema mo nnɛ yi, sɛ mode mo akoma nyinaa bɛdɔ Awurade mo Nyankopɔn na moasom no a, ɛneɛ mɛma mo asase susuo atɔ ne berɛ mu, asuso ne bramporɔ, na woaboaboa w'aburo ne wo nsa ne wo nwo ano. Na mɛma wo serɛ so abɛwira ama w'afiebua, na woadidi amee. Monhwɛ mo ho yie na wɔanaadaa mo akoma, na moammane ankɔsom anyame foforɔ ansɔre wɔn. Na Awurade abufuo annɛre antia mo, na wɔanto ɔsoro mu sɛ osuo ntɔ na asase mma ne nnɔbaeɛ, na moansɛe ntɛm so amfiri asase pa a Awurade de rema mo no so. Enti momfa me nsɛm yi nsie mo akoma ne mo kra mu, na fa yɛ sɛnkyerɛnneɛ kyekyere wo nsa, na ɛnyɛ w'aniwa ntam nkaeɛ abotire. Na momfa nkyerɛkyerɛ mo mma, na kasa ho w'afitena mu ne wo kwan so nanteɛ mu, ne wo nna mu ne wo sɔreɛ mu, na twerɛ gu wo fie aponnwa ho ne w'aponkɛseɛ so. Na wo nna ne wo mma nna adɔɔso asase a Awurade kaa w'agyanom ntam sɛ ɔde bɛma wɔn no so, sɛdeɛ ɔsoro a ɛkata asase soɔ yi nateɛ. Na sɛ die na mubedi mmara nsɛm a merehyɛ mo yi so ayɛ, na mobɛdɔ Awurade mo Nyankopɔn anante n'akwan nyinaa so, na moabata ne ho a, ɛne Awurade bɛtutu amanaman yi nyinaa firi mo anim, na moafa amanaman akɛse a wɔyɛ den sene mo. Baabiara a mo nan betia no bɛyɛ mo deɛ, efiri ɛserɛ so ne Lebanon, efiri asuo no Asubɔnten Eufrate ho, kosi akyire po no ano bɛyɛ mo asase. Obiara rentumi nnyina mo anim. Awurade mo Nyankopɔn de mo ho hu ne mo ho suro begu asase a mobɛfa so nyinaa so, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ mo no. Hwɛ, mede nhyira ne nnome meregu mo anim nnɛ. Sɛ motie Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm a merehyɛ mo nnɛ yi a, nhyira. Na sɛ moantie Awurade mo Nyankopɔn mmara nsɛm, na momane firi ɔkwan a merehyɛ mo nnɛ yi so kodie nyame foforɔ a monni wɔn akyi a, nnome. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn de wuduru asase a worekɔ so akɔfa no so a, ka nhyira no Gerisim bepɔ so ne nnome no nso Ebal bepɔ so. Ɛni Yordan agya owiatɔyɛ kwan no akyi, Kanaanfo a wɔte Araba soɔ asase so, Gilgal ntentensoɔ More pɔ ho. Na morebetwa Yordan akɔ akɔfa asase a Awurade mo Nyankopɔn de rema mo no, na mobɛfa atena so. Enti monhwɛ yie na monnyɛ ahyɛdeɛ ne atemmude a mede meresi mo anim nnɛ yi nyinaa. Deuteronomy tidumienu. Yeinom ne ahyɛdeɛ ne atemmude a monhwɛ nnwɔ no asase a Awurade w'agyanom Nyankopɔn de rema wo sɛ fa no soɔ, na mode te asase soɔ nyinaa. Sɛɛ na monsɛe ɔsombea a amanaman a morekotu wɔn no som wɔn anyame, mmepɔ atenten so ne nkokoɔ so ne duamono biara ase no nyinaa. Na munnwiri wɔn afɔrebukyia, na mummubu wɔn abo adum, na momfa ogya nhye wɔn abosompɔ, na mommobɔ wɔn anyame ahoni, na monsɛe wɔn din mfiri hɔ. Monnnwɔ Awurade mo Nyankopɔn sa, na mmom faako a Awurade mo Nyankopɔn bɛyi mo mmusuakuo nyinaa mu, sɛ ɔde ne din bɛtoɔ, na watena no na monhwɛ, na ɛhɔ na monkorɔ. Na ɛhɔ na momfa mo hye afɔdeɛ ne mo kum afɔdeɛ, ne mo ntotosoɔ dudu, ne mo nsɛm masoadeɛ, ne mo bɔhyɛ adeɛ, ne mo ayamyi afɔdeɛ, ne mo anantwie, ne mo nnwan maka nkorɔ. Na ɛhɔ na munni di Awurade mo Nyankopɔn anim.
na mo ne mo afie ani nye ade a mo de mo nsa ka Awurade Onyankopɔn de ahyira wo no mu nyinaa. Monyɛ sɛdeɛ yɛreyɛ no ɛha na yi biara a obiara yɛ deɛ tene n'ani soɔ nyinaa no. Na ɛde besi sɛsɛ yi, munyɛ nnuru home ne agyapade a Awurade Onyankopɔn de rema wo no mu. Na sɛ munyɛ twa Yordan kɔtena asase a Awurade Onyankopɔn de rema mo sɛ munni soɔ no so, na ɔma mo home firi mo atamfo a wɔatwa mo ho ahyia no nyinaa ho, na motena ase dwoodwoo a, ɛneɛ faako Awurade Onyankopɔn beyi ama ne din atena no, ɛhɔ na momfa deɛ merehyɛ mo no nyinaa nkorɔ. Mo hye afɔdeɛ, ne mo kum afɔdeɛ, ne mo ntotosoɔ dudu, ne mo nsɛm maso adeɛ, ne mo bɔhyɛ adeɛ a moyie a mode hyɛ Awurade bɔ no nyinaa. Na momma mo ani nye Awurade mo Nyankopɔn anim. Mo ne mo mmabarima, ne mo mmammaa, ne mo nkoa, ne mo mfenaa, ne Lewini a ɔwɔ mo kuro apono mu, ɛfiri sɛ ɔno deɛ, onni mo mu kyɛfa anaa agyapadeɛ. Hwɛ wo ho yie na woammɔ wo hye afɔdeɛ baabiara a wuhunu, gye faako a Awurade beyi wɔ wo mmusuakuo biara mu no, ɛhɔ na bɔ wo hye afɔdeɛ, na yɛ deɛ merehyɛ wo nyinaa. Nanso ɛnam biara a wo kra akɔn dɔ no kum di, sɛ Awurade Onyankopɔn ahyira wo wɔ wo nkuro nyinaa mu. Deɛ ne ho nteɛ ne deɛ ne ho teɛ ni bi, sɛ wɔwansan ne wɔforoteɛ. Mogya no nko na munnie, monhwie ngu fam sɛ nsuo. Deɛ ɛnsɛ sɛ wudie wɔ wo nkuro mu ne waburo ne wo nsa ne wo ngo tutusuo dudu, ne wanantwie ne wo nnwan makan, ne wo bɔhyɛ adeɛ biara a wahyɛ ho bɔ, ne wayam yi afɔdeɛ ne wo nsɛm maso adeɛ. Gye sɛ Awurade Onyankopɔn anim, faako Awurade Onyankopɔn beyi anu na die. Wo ne wo babarima ne wo babaa, ne wakoa ne wafenaa, ne Lewini a ɔwɔ wo kuro apono mu. Na ma w'ani nye Awurade Onyankopɔn anim, deɛ wode wo nsa ka nyinaa ho. Hwɛ yie na woannya Lewini na wode te w'asase soɔ nyinaa. Na sɛ Awurade Onyankopɔn trɛ wo hyia mu sɛdeɛ waka akyerɛ wo no, na wo se medi nam, ɛfiri sɛ wo kra akɔn dɔ sɛ obedi nam a, di nam sɛdeɛ wo kra akɔn dɔ. Sɛ faako Awurade Onyankopɔn beyi de ne din ato hɔ no, ne wo ntam ware a, ɛneɛ kum anantwie ne wo nnwan a Awurade de ama wo no bi, sɛdeɛ mehyɛɛ wo no, na di no wo kuro mu sɛdeɛ wo kra akɔn dɔ. Sɛdeɛ wodi wɔ wansane ne wɔforoteɛ no, saa ara nso na die. Deɛ ne ho nteɛ ne deɛ ne ho teɛ nyinaa ni. Yie nko na hwɛ na woanni mogya, ɛfiri sɛ mogya ne ɔkra, na nni ɔkra nka nam no ho. Nni hwie gu fam sɛ nsuo. Nni na ensi wo ne wo mma a wodi w'akyire yie, sɛ woreyɛ deɛ ɛtene Awurade ani soɔ. Akronkronne a ɛsɛ sɛ wode ma, ɛne wo bɔhyɛ adeɛ na ma so kɔ faako a Awurade bɛkyerɛ hɔ. Na fa nam ne mogya no bɔ wo hye afɔdeɛ Awurade Onyankopɔn afɔrebukyia so. Na wɔnhwie w'afɔdeɛ no mogya ngu Awurade Onyankopɔn afɔrebukyia no so. Na nam no deɛ di. Hwɛ na tie nsɛm a merehyɛ wo nyinaa, na ensi wo ne wo mma a wodi w'akyire yie daa, sɛ woreyɔ deɛ yɛ na ɛtene Awurade Onyankopɔn ani so. Sɛ Awurade Onyankopɔn twitwa amanaman a worekɔ hɔ akotu wɔn no firi w'anim, na wotu wɔn tena wɔn asase so a, hwɛ wo ho yie na sɛe a wasɛe wɔn afiri w'anim no akyiri no, wɔn akyiridie anyɛ wo fidie, na woammisa wɔn anyame akyiri kwan sɛ, amanaman yi som wɔn anyame sɛn, na me nso menyɔ sa. Nyɛ Awurade Onyankopɔn sa, na Awurade akyiwade a ɔtane nyinaa na wayɔ ama wɔn anyame, na wɔn mmabarima ne wɔn mmammaa mpo na wɔde ogya hye wɔn ma wɔn anyame. Asɛm a merehyɛ mu nyinaa, monhwɛ ni so. Fa bi nka ho na nyi so bi. Deuteronomy tidumiɛnsa. So odiyifoɔ anaa ɔdaesofoɔ bi sɔre wo mu, na ɔma wo sɛnkyerɛnneɛ anaa anwanwadeɛ bi, na sɛnkyerɛnneɛ anaa anwanwadeɛ a ɔka kyerɛ wo no ba mu na ɔka sɛ, ma yɛnkɔ nkodi anyame foforɔ a wunni wɔn akyi nkɔsom wɔn a. Ntie odiyifoɔ anaa ɔdaesofoɔ no nsɛm no, ɛfiri sɛ Awurade mo Nyankopɔn resɔ mo ahwɛ, na wahunu sɛ mode mo akoma nyinaa ne mo kra nyinaa dɔ Awurade mo Nyankopɔn anaa. Awurade mo Nyankopɔn akyi na munnie, na ɔno na munsuro no, na ne mmara nsɛm so na munnie, na ne ne na muntie, na monsom no, na mommata ne ho. Na odiyifoɔ anaa ɔdaesofoɔ no, munku no, ɛfiri sɛ wakasa sɛ momma no mfiri Awurade mo Nyankopɔn a oyii mo firi Misraim asase soɔ na ɔgyee mo firi nkoafie no ho
dere twetwe wo afiri ɔkwan a Awurade Onyankopɔn ahyɛ wo sɛ nantemu no so, na tu bɔne no firi wo mu. Sɛ wo nuabarima, wo naba anaa wo babarima anaa wo babaa anaa wo yere ɔda wo kokum anaa w'adamfo ɔte sɛ wo ara wo kra redaadaa wo kokoa mu sɛ, ma yɛnkɔsom anyame foforo a wo ne w'agyanom nni wɔn. Amanaman a wɔatwa wo ho ahyia, ɔbɛn wɔ anaasɛ wɔmɛn wɔ firi asase ano kosi asase ano no ho anyame bi a. Mpene no na ntie no, na mma w'ani nhu no mmɔbɔ, nanso ma no nyɛ wo mmɔbɔ na mfa no hinta. Na kum na ku no, wo nsa na ani ka ntɔ ne so sɛ woriku no, na ɛno akyiri no ɔman no nyinaa nsa. Na si no aboɔ ma no ngu, ɛfiri sɛ ɔrehwehwɛ atwetwe wo afiri Awurade Onyankopɔn a oyii wo Misraim asase so afiri nkoafie no ho. Na Israel nyinaa ntie na wonsuro, na wankɔ so ani wo mu asɛmmɔne a ɛte sɛ yie. Sɛ wote wo nkuro a Awurade Onyankopɔn de rema wɔatena mu no bi nka sɛ, mmarima mmabusufoɔ bi asɔre wo mu adaadaa wɔn nkurɔfoɔ sɛ, momma yɛnkɔ nkɔsom anyame foforo a munni wɔn a, ɛnneɛ pɛ mu hwehwɛ mu na bisabisa mu yie. Na hwɛ sɛ asɛm no wɔ mu ampa sɛ wɔayɛ saa akyiwadeɛ yi wɔ wo mu a, kum na fankrante kum kuro no mufoɔ. Fankrante sɛe ɛno ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa ne emu afie boa pasapasa. Na boaboa emu asadeɛ nyinaa no gu abɔntene so, na fa ogya hye kuro no ne emu asadeɛ no nyinaa sɛ afɔde mu ma Awurade Onyankopɔn, na ɛnyɛ daa amanfo, wɔnkyekyere bio, na mma abusudeɛ no bi nka wo nsɛm. Na Awurade nane mfiri n'abufuhyeɛ no ho, na wɔnhu mmɔbɔ, na ne yam hyehye no ma wo, na wɔma wo nnɔɔso sɛdeɛ wɔkaa w'agyanom ntam no. Sɛ wobɛtie Awurade Onyankopɔn ne ɛde ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa so ayɔ deɛ tene Awurade Onyankopɔn ani so a. Deuteronomy ti 19. Awurade mo Nyankopɔn ma ne mo mmotabota mo ho, na munyiyi mo ani ntam mma owufuo biara, na ɔman kronkron ne wo ma Awurade Onyankopɔn. Na wo na Awurade ayi wo sɛ yɛ no ahodeɛ man asase so aman nyinaa mu. Ni akyiwadeɛ biara, yɛnim ne mmoa a munnie, nantwie, odwanten ne abirekyie, ɔforoteɛ ne adowa, ne ɔwansan ne ewuo, ne ɔtwe ne ɛkoɔ ne abedeɛ, na atɔteboa biara a ɔwɔ tɔte a emu apaeɛ, na ne tɔte mu apae ntamienu na opu wesa ɛmoa mu no, ɔno na munnie. Nanso yɛnum deɛ munni. Wɔn a wopu wesa ne wɔn a wɔn tɔte mu apae koraa no mu, yoma ne adanko ne atwaboa, ɛfiri sɛ wopu wesa deɛ, nanso wɔtɔte mu mpae, wɔn ho nte ma mo. Ne prako nso, ɛfiri sɛ ne tɔte mu apae deɛ, nanso wɔmpu nwesa, ne ho nte ma mo. Munni wɔn nam, na monka wɔn afunu. Yei ne deɛ munnie, deɛ wɔn nsuom nyinaa mu, deɛ ɛwɔ tɛtɛ ne abɔn nyinaa munni. Na biribiara a ɛnni tɛtɛ ne abɔn no munni, ɛho nte ma mo. Anomaa biara a ne ho teɛ no munni. Na yeinom ne wɔn a munnie, ɔkɔdeɛ ne ɔkorobea ne asuo so kɔdeɛ, ne ɔkompɛtɛ ne asansa ne ɔkom ne n'ahodoɔ, ne anene ahodoɔ nyinaa, ne sohori ne anadwo akorɔma, ne ɛpo so asomfra katakyi, ne akorɔma ne n'ahodoɔ, patubia ne patukɛseɛ ne bakanoma, ne nantwinoma ne ɔpɛtɛ ne ɛpo so anene, ne sukɔnkɔn ahodoɔ, ne asɔkwan ne apan. Na ntuboa a wɔwea nyinaa ho nte ma mo, munni. Ntuboa a wɔn ho tie nyinaa munni. Munni aboa funu, fam ɔhɔho a ɔwɔ wo kuro apono mu ma no ni, anaasɛ tɔn ma ɔnanani, ɛfiri sɛ woyɛ ɔman kronkron ma Awurade Onyankopɔn. Noa adwama ne n'anufuo mu. Wadeɛ a woduaeɛ nnɔbaeɛ a wafuo ma daa afinhyia no, yi so ntotosoɔ dudu, na Awurade Onyankopɔn anim, faako a obeyi sɛ ne din tena no, na di w'aburo ne wo nsa, ne wo nwoso ntotosoɔ dudu, ne w'anantwie ne wo nnwan makan. Na wasua Awurade Onyankopɔn suro nna nyinaa. Na sɛ ɔkwan no ware a wontumi nsoa, ɛfiri sɛ faako Awurade Onyankopɔn ayi sɛ ɔde ne din bɛto hɔ no ne wo ntam ware, na Awurade Onyankopɔn hyira wo a, ɛnneɛ dane no sika, na kyekyere sika no kura,
na sim kɔ faako a Awurade wo Nyankopɔn ayie no, na fa sika no tɔ adeɛ biara a wo kra kɔn dɔ, nantwie ne odwan ne bobesa ne nsã biara a ɛyɛ den ne adeɛ biara a wo kra pɛ, na di no hɔ Awurade wo Nyankopɔn anim, na ma wo ne wo fie ani nye. Na Lewini a ɔwɔ wo kuro apono mu no, nya no, efiri sɛ onni kyɛfa ne agyapadeɛ biara sɛdeɛ wo deɛ wowɔ. Mfie 3 wieɛ no, yi w'afe no mu nnɔbae so ntotosoɔ dudu gugu wo kuro apono mu. Na Lewini, efiri sɛ onni kyɛfa ne agyapadeɛ biara sɛdeɛ wo deɛ wowɔ, ne wɔhɔhoɔ ne awisia ne okunafo a wɔwɔ wo kuro apono mu mmra medi mmee. Na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo, wo nsa ano adwuma a woyɔ nyinaa mu. Deuteronomy tidunum. Mfirinhyia 7 biara wieɛ no, gyaa biribi mu kyɛ, na sɛdeɛ wonyaa mu nkyɛnie. Ɔde famini biara a ɔde biribi afam ne yɔnko mfa nkyɛ no, ɔnhyɛ ne yɔnko ne ne nua ase wɔ ntua, efisɛ wapae no adekyɛ afe ama Awurade. Ɔnanani deɛ, hyɛ no ma no ntua, nanso wo biribi a ɛwɔ wo nua nkyɛn deɛ, fa kyɛ. Anka nsɛ sɛ ohiani wɔ wo mu, efiri sɛ hyɛ na Awurade behyira wo, asase Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ agyapade a kɔfa no so. Tie nko na tie Awurade wo Nyankopɔn ne, sɛ ɔbɛhwɛ ayɛ mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa. Na Awurade wo Nyankopɔn behyira wo sɛdeɛ ɔka kyerɛ wo no, na wode afɛm amanaman pii, na wo deɛ worenkɔ fam, na wobedi amanaman pii so, na wo deɛ wɔrenni wo so. Sɛ wo nuanom mu biara dane ohiani wɔ kuro biara pono mu, w'asase Awurade wo Nyankopɔn de rema wo no so a, pirim w'akoma, na mmua wo nsa so ntia wo nua hiani, na bue wo nsɛm ma no, na fam no deɛ ɛbɛso ne hia a ehia no no. Hwɛ yie ne w'akoma mu amma ahuhusɛm bi sɛ, afe a ɛtɔ so 7, gyaa mu kyɛ afe no abɛn, na woanya wo nua hiani no ho anibɔne sɛ woremma no hwee, na wanteɛ mu amfrɛ Awurade antia wo, na anane wo bɔne. Yi wo yam ma no, na ma no nyɛ w'akoma ahi sɛ wobɛma no. Na saa deɛ yi nti, Awurade wo Nyankopɔn behyira wo, wo nnwuma nyinaa ne deɛ wode wo nsa bɛka nyinaa mu, na ohiani rempa w'asase so. Enti na merehyɛ wo sɛ, bue wo nsɛm ma wo nua, wo mmɔborɔni ne wo hiani a ɔwɔ w'asase soɔ. Sɛ wɔtɔɔ wo nua Hebroni, ɔbarima anaa ɔbaa ma wo, na ɔsom mfirinhyia 6 a, afe a ɛtɔ so 7 no, gya no kwan ma no mfiri wo nkyɛn fa no ho nkodi. Na sɛ woregya no kwan ama no afa ne ho afiri wo nkyɛn akodi a, ma no nkɔ nsapan. Fa wo nwan ne w'ayuporobea ne wo nsakyia mena no bi kyɛ no. Ade a Awurade wo Nyankopɔn de ahyira wo no bi na fa ma no. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim asase so, na Awurade wo Nyankopɔn gyee wo. Enti na merehyɛ wo mmara yi. Na sɛ ba sɛ ɔka kyerɛ wo sɛ, meremfiri wo nkyɛn, na medɔ wo ne wo fie, efiri sɛ odi yie wɔ wo nkyɛn a, ɛne ɛfa fitie fiti n'asom aponnwa ho na ɔnyɛ w'akoa daa. Na w'afena nso yɛ no saa ara. Ma ne nyɛ wo den sɛ wobegya no kwan na wafa ne ho afiri wo nkyɛn akodie. Na wasom mfirinhyia 6 ayɛ ɔpaani akatua 2 ho adeɛ. Na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo deɛ woyɔ nyinaa mu. W'anantwie ne wo nnwan mmakan anini a wɔbɛwɔ no, yɛ wɔn kronkron ma Awurade wo Nyankopɔn. Mfa wo nantwie abakan nnwa adwuma, na ntwitwa wo nnwan abakan ho. Awurade wo Nyankopɔn anim na di no daa firinhyia. Faako a Awurade beyie no, wo ne wo fie. Na sɛ dɛm bi wɔ ne ho, ɔtɔ apakye anaasɛ n'ani afira, anaasɛ dɛm mmɔne biara wɔ ne ho a, mfa no mmɔ Awurade wo Nyankopɔn afɔdeɛ. Wo kuro apono mu na die, deɛ ne ho nteɛ ne deɛ ne ho teɛ nyinaa ni, sɛdeɛ wodi ɔwansan ne ɔforoteɛ. Ne mogya nko na nnie, hwie gu fam sɛ nsuo. Deuteronomy tidunsia. Hwɛ ɔsane Abib a ɛte sɛ oforusuo na di twam ma Awurade wo Nyankopɔn, efiri sɛ ɔsane Abib mu na Awurade wo Nyankopɔn yi wo firi Misraim anadwo. Enti kum twam afɔdeɛ no ma Awurade wo Nyankopɔn, nnwan ne anantwie, faako Awurade ayi sɛ ne din tena no. Ne mmɔreka paano nka ho, nanso na di apiti
amanehunu paano, efiri sɛ ɛhrɛ so na wofiri Misraim asase so, na wakae wo Misraim asase so fire da no, wo nkwanna nyinaa. Na ma wɔnhunu mmɔreka wɔ wo nkyɛn, w'asase nyinaa so nnanson. Nso ma nam a woku no da a edi kan anwummerɛ no bi nka nkosi anɔpa. Nkum twam no wɔ wo nkuro a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo no biara mu. Gye faako a Awurade wo Nyankopɔn beyi sɛ de din tena no. Ɛhɔ na kum twam no anwummerɛ a owiare kɔtɔ no, wo Misraim fire brɛ no mu. Na ma no mmen na di no faako a Awurade wo Nyankopɔn bɛkyerɛ hɔ. Na de akyi a wasane akɔ ntomadan mu. Nansia na di apiti. Ɛda ɛtɔ so nson no nyɛ afahyɛ nhyiamu ma Awurade wo Nyankopɔn. Nwɛ adwuma biara. Adapɛ nso na kan fa. Da a wɔrefiri ase de kantankrankyi ahyɛ ayuo mu no na firi kan adapɛ nso. Ne di adapɛ dapɔn nam ma Awurade wo Nyankopɔn. Bɔ wo nsɛm ayamyi afɔdeɛ sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn hyira wo no. Na ma w'ani nye Awurade wo Nyankopɔn anim. Wo ne wo babarima ne wo babaa, ne w'akoa ne w'afenaa, ne Lewini a ɔwɔ wo kuro apono mu, ne wɔhɔhoɔ ne awisia, ne wɔkunafo a wɔwɔ mu mu, faako a Awurade wo Nyankopɔn beyi sɛ de din tena no. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim, na hwɛ na yɔ ahyɛdeɛ yi. Di asesen nnapɔn nna nnanson, bere a waboaboa w'ayuporobea ne wo nsakyia mena mu ade ano no, na ma w'ani nye wo nnapɔn nna no mu. Wo ne wo babarima, ne wo babaa, ne w'akoa ne w'afenaa, ne Lewini ne wɔhɔhoɔ ne awisia ne okunafo a wɔwɔ wo kuro apono mu. Nanso na di dapɔn nna no ma Awurade wo Nyankopɔn, faako a Awurade ayie hɔ. Na Awurade wo Nyankopɔn behyira wo, wo nnɔbae mu ne wo nsa ano adwuma nyinaa mu. Enti mo ani nye ara. Afirinhyia biako mu mprɛnsa na wo mmarima nyinaa meyi wɔn ho adi Awurade wo Nyankopɔn anim, faako a ɔbɛkyerɛ hɔ. Ɛpiti nnapɔn na, adapɛn dapɔn na, ne asesen nnapɔn na mu. Na wɔmfa nsapan meyi wɔn ho adi Awurade anim. Obiara mma deɛ ne nsa bɛso soɔ, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn nhyira a ɔde ahyira wo no teɛ. Sisi wo so atemmufoɔ ne mpanimfoɔ, wo nkuro Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛdeɛ wo musuakuo teɛ no nyinaa mu. Na wɔmfa atɛntrenee mu ɔman no. Nane atemmu ani, hwɛ nnipa anim, na nyɛ adanmudeɛ. Na adanmudeɛ fira nyansafo ani, na dane treneefoɔ nsɛm ani butu. Asɛntrenee akyi na die, na woanya nkwa. Wakɔfa asase Awurade wo Nyankopɔn de rema wo no. Ntannua biara mfa nyɛ abosompɔ wɔ Awurade wo Nyankopɔn afɔrebɔkyia a worebesie no ho. Na mfa ɔbo dum nsi hɔ mfa, na Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ no. Deuteronomy tidonson. Mfa nantwie anaa wodwan ne ho dɛm anaa de bɔne biara mmɔ afɔdeɛ mma Awurade wo Nyankopɔn. Ɛfiri sɛ ɛyɛ Awurade wo Nyankopɔn akyiwadeɛ. Sɛ wɔhunu wo mu, wo nkuro Awurade wo Nyankopɔn de rema wo no biara mu, ɔbarima anaa ɔbaa bi a ɔyɔ deɛ ɛnyɛ Awurade wo Nyankopɔn ani soɔ bu apam so, na ɔkɔkɔsom anyame foforɔ sɔre wɔn, anaa owia, anaa srane, anaa ɔsoro asafo a mabra no mu biara, na wɔka kyerɛ wo na wote a, ɛne ɛpɛ mu yie. Na sɛ wohunu sɛ ɛyɛ nokorɛ, na asɛm no wɔ mu sɛ, wɔayɔ saa akyiwadeɛ wɔ Israel a, ɛne ɛfa ɔbarima anaa ɔbaa a wɔadi saa asɛmmɔne firi adi wo kuro apono ho, ɔbarima o ɔbaa o, na si wɔn aboɔ ma wɔnwu. Adansefoɔ baanu anaa baasa anum asɛm so, na wɔmfa nkum deɛ ɔsɛ wuo. Wɔmfa ɔdanseni baako anum asɛm so nku no. Adansefoɔ no nsa na engu ne so kane nku no. Na ɛno akyiri no, ɔman no nyinaa nsa, na yi bɔne no firi wo mu. Sɛ asɛm bi a ɛho atemmuo yɛ wo den si wɔ mogya ne mogya ntam, asɛm ne asɛm ntam, ne ɔbɔ ne ɔbɔ ntam, na ɛyɛ wo nkuro mu akasakasa nsɛm bi a, ɛne ɛsɔre kɔ faako a Awurade wo Nyankopɔn bɛkyerɛ, na kɔ asɔfoɔ Lewifoɔ ne otemmufoɔ a ɔwɔ so saa berɛ no nkyɛn kɔbisa, na ɔnkyerɛ wo atɛn abuo, na di asɛm a ɔbɛkyerɛ wo faako a Awurade bɛkyerɛ no so, na hwɛ na yɔ sɛdeɛ wɔbɛkyerɛ wo nyinaa. Mmara a wɔbɛkyerɛ wo ne atemmu a wɔbɛka akyerɛ wo no so na die. Ma ne mfiri asɛm a wɔbɛkyerɛ wo no ho nkɔ nifa anaa benkum. Na onipa a obedi ahantansɛm na ɔrentie ɔsɔfo a ogyina hɔ som Awurade wo Nyankopɔn anaa otemmufoɔ no, saa onipa no ngu, na yi bɔne ne firi Israel. Na ɔman no nyinaa nte na wɔnsuro,
na wɔani ahantansɛm bio. Sɛ woduru asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo no so na wofa tena so na woka sɛ, mesi me so hene sɛ amanaman a wɔatwa me ho ahyia no nyinaa. Fa deɛ Awurade Onyankopɔn beyi no si wo so hene. Wo nuanom mu bi na fa no si wo so hene. Mfa ɔnanani bi a ɔnyɛ wo nua nsi wo so hene. Nanso ɔma n'apɔnkɔ nnɔɔso, na ɔma ɔman no nsane nkɔ Misraim nkɔpa apɔnkɔ dodoɔ. Na Awurade aka akyerɛ mo sɛ monnsane mfa ɔkwan yi so bio. Nanso ɔma ne yerenom nnɔɔso, na n'akoma amane. Saa ara na ɔma ne dwetɛ ne ne sika nnɔɔso pii. Na sɛ ɔte n'ahenni adwa so a, ɔnhwɛ mmara yi nwoma a ɛda asɔfoɔ ne Lewifoɔ anim no so ntwerɛ bi mfa, na ɛntena ne nkyɛn, na ɔnkenkan mu ne nkwanna nyinaa, na wasua Awurade ne Nyankopɔn suro, ne mmara yi mu nsɛm nyinaa ne ahyɛdeɛ yi hwɛ ne asodie. Na n'akoma ama ne ho so ansen ne nuanom, na wɔamane amfiri mmara nsɛm no ho ankɔ nifa anaa benkum, na amane na aware n'ahenni mu, ɔno ne ne mma Israel mu. Deuteronomy tidungɔtwe. Wɔmma asɔfoɔ Lewifoɔ, Lewi abusuakuo nyinaa nya kyɛfa ne agyapadeɛ biara Israel mu. Awurade gya afɔdeɛ so adeɛ ne n'agyapadeɛ na wonnie. Na ɔrennya agyapadeɛ ne nuanom mu. Awurade ne n'agyapadeɛ, sɛdeɛ ɔka kyerɛɛ no. Na yɛnya asɔfoɔ no kyɛfa a efiri ɔman no nsɛm emfiri wɔn a wɔbɔ afɔdeɛ no nkyɛn. Nantwie o, odwan o, wɔmfa basa ne abɔgyeɛ ne efuro ma ɔsɔfoɔ no. Waburo, wɔnsa ne wo nwa di kan ne wo nwan ho nwi a wotwa kane no, fama no. Efiri sɛ ɔno na Awurade Onyankopɔn ayi no afiri musuakuo nyinaa mu, sɛ onyina nsom Awurade din mu, ɔno ne ne mma na nyinaa. Na sɛ Lewini bi firi wo nkuro no biara mu, firi Israel mu baabiara a wakɔsoɛ, na wɔde ne pɛ nyinaa ba bɛtena faako a Awurade bɛkyerɛ a, ɛnea ɔnsom Awurade ne Nyankopɔn din mu sɛ ne nuanom Lewifoɔ a wogyina Awurade anim hɔ nyinaa yɔ no. Wonya kyɛfa koro ni, nka deɛ firi n'agyanom ade a watɔn mu no ho. Sɛ wonya duru asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo no so a, nsua amanaman no akyiwadeɛ no yɔ. Ma wɔnhunu wo mu obi a ɔma ne babarima anaa ne babaa fa ogya mu, ɔkɔmfo a ɔhyɛ abosonkɔm, ɔbayifoɔ ne ɔdebisafoɔ ne ntafoayifoɔ, ne nkabrekyerefoɔ ne samanfrɛfoɔ, ne dunsini ne deɛ obi sɛ afunu. Efiri sɛ Awurade akyiwadeɛ ne wɔn a wɔyɛ yeinom nyinaa. Na akyiwadeɛ yi nti na Awurade Onyankopɔn retu wɔn afiri w'anim yi. Wo ne Awurade Onyankopɔn ntena no amudie mu. Na amanaman yi a worekotu wɔn yi tie abayifoɔ ne nkɔmhyɛfoɔ. Na wo deɛ, Awurade Onyankopɔn maa wo kwan sɛ yɔ no saa. Odiifo a ofiri wo mu a ɔte sɛ wo nuanom te sɛ me na Awurade Onyankopɔn bɛma no so ama wo. Ɔno na muntie no. Sɛdeɛ wobisa Awurade Onyankopɔn wɔ Horeb adwabɔ da no sɛ, ma mente Awurade me Nyankopɔn ni bio, na ma menhunu ogya kɛseɛ yi bio, na manwu. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, deɛ waka no, waka no yie. Mɛma odiyifoɔ so mama wɔn nuanom mu sɛ wo. Na mede me nsɛm bɛhyɛ n'anum, na waka deɛ mɛhyɛ no nyinaa akyerɛ wɔn. Na ɛbɛba sɛ, obiara a ɔrentie me nsɛm a ɔbɛka no me din mu no, me na mɛhwehwɛ no ne hɔ. Na odiyifo a ɔbɛma ne ho so aka asɛm bi me din mu a menhyɛ no sɛ ɔnka, ne deɛ ɔbɛkasa anyame foforo din mu no, odiyifo ɔko no bewu. Na sɛ woka no wakoma mu sɛ, ɛbɛyɛ dɛn ne ebehunu asɛm a Awurade nkaeɛ no a, deɛ odiyifo no kasa Awurade din mu na asɛm no anyɛ hɔ, na amma mu a, asɛm a Awurade nkaeɛ ne no, ahokyere na odiyifo no de kaeɛ nsuro no. Deuteronomy tidunkono. Sɛ Awurade Onyankopɔn twitwa amanaman a Awurade Onyankopɔn de wɔn asase rema wo no, na wotu wɔn tena wɔn nkuro ne wɔn adan mu a, yiyi w'asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo sɛ fa no so nkuro mmiɛnsa fa. Siesie ɛhɔ kwan no fa, na kyɛ w'asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no mu mmiɛnsa, na onipakumfo biara adwane akɔ hɔ. Na onipakumfo a onwane nkɔ hɔ na onya nkwa no ho asɛm nie. Deɛ onim na ɔde adeɛ bɔ no yɔnko, nanso bere a atwa mu no ɔntane no. Sɛ bi a obi ne no yɔnko kɔ kwaeɛ mu kɔto nnua, na ne nsa ma abonnua no so de retwa dua,
na dadeɛ no hɔn firi ne dua mu bɔ ne yɔnko ma no wu a, ɛneɛ onwane nkɔ nkuro yi mu biako mu na onya nkwa, na mogya ho werɛtɔfoɔ amfa no abufuhyeɛ anti onipakumfoɔ no, na ɔkwan no wareɛ nti wankɔto no anku no. Nso na ɛnsɛ sɛ onipa no wuo, ɛfiri sɛ bere a atwa mu no na ɔntane ne yɔnko no. Enti na merehyɛ wo sɛ yiyi nkuro mmiɛnsa fa, na sɛ Awurade wo Nyankopɔn trɛ wo hyia mu sɛdeɛ ɔkaa w'agya no ntam no, na ɔde asase a ɔkaa sɛ ɔde bɛma w'agyanom no nyinaa ma wo, na sɛ wodi mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa so yɔ, na wodɔ Awurade wo Nyankopɔn na wonante n'akwan so nna nyinaa, ɛnea yiyi nkuro mmiɛnsa bio ka mmiɛnsa yi ho fa. Na wanhwie mogya a bɔne nni mu angu asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no so, na woanni mogya ho so. Na sɛ obi tane no yɔnko na ɔtɛ no sɔre to hyɛ ne so, na wɔde adeɛ bɔ no ma no wu, na odwane kɔ nkuro yi biako mu a, ɛnea ne kuro mpanimfoɔ nsoma ma wɔnkɔfa no mfiri hɔ, na wɔmfa no nhyɛ mogya ho weretɔfoɔ no nsa, na onwu. Ma wɔne nhu no mmɔbɔ, na yi mogya a edi bem ho afɔbuo fi Israel, na ensi wo yie. Ntwe wo yɔnko hyia a tetefoɔ atwa no w'agyapade a woanya mu wɔ asase a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ fa no so. Ɔdanseni baako nsɔre ntia obi, amumuyɔ biara anaa bɔne biara ho. Bɔne biara a wɔyɛ mu, adansefoɔ baanu anaa baasa num nsɛm so na asɛm biara nyina. Sɛ ɔdanse kurumfoɔ bi sɔre tia obi di no mfomsoɔ ho adanse a, ɛnneɛ nnipa baanu a ɛham da wɔn ntam no megye Awurade anim, asɔfoɔ ne atemmufoɔ a wɔwɔ hɔ nna no mu anim. Na atemmufoɔ no mpɛɛpɛɛ mu yie. Na sɛ ɔdanseni no yɛ ɔdanse kurumfoɔ na wadi ne nua ho adanse kurumu a, ɛnneɛ monyɛ no sɛdeɛ osusuu sɛ anka ɔbɛyɛ ne nua no, na yi bɔne no firi wo mu, na wɔn a aka no nte na wonsuro, na wɔankɔ so ani asɛmmɔne a ɛte sɛ ye wɔ wo mu bio. Na ma w'ani nhu mmɔbɔ, ɔkra nsi ɔkra anan mu, ani nsi ani anan mu, ɛse nsi ɛse anan mu, nsa nsi nsa anan mu, ɛnan nsi ɛnan anan mu. Deuteronomy ti aduonu. Sɛ woretu sa ne w'atamfo akɔko na wohunu apɔnkɔ ne nteaseɛ nam ne wɔman a wɔdɔɔso sene wo a, nsuro wɔn, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn a ɔde wo firi Misraim asase so baeɛ no ka wo ho. Na sɛ mobɛn dɔm no a, ɔsɔfoɔ no mpi nkyɛn mɛkasa nkyerɛ ɔman no na ɔnka nkyerɛ wɔn sɛ, Israel tie, morebɛn dɔm nnɛ ne mo atamfo akɔko. Momma mo akoma ntu, munsuro na mo ho mpopo, na momma wɔn ho nyɛ mo hu, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn ne mo na ɛnam ne mo atamfo rekɔko ama mo na wagye mo. Na ahwɛfoɔ no nkasa nkyerɛ ɔman no sɛ, Oni ko a wasi dan foforɔ na ɔnkɔdii afiforɔ no, ma no nsane nkɔ ne fie, na wantɔ ɔko mu na obi ankɔdi afiforɔ no. Na oni ko a watɛ bɔbɛturo na onya nyia no, ma no nsane nkɔ ne fie, na wantɔ ɔko mu na obi anyia no. Na oni ko a wagye ɔbaa bi awadeɛ na onya nhyia no, ma no nsane nkɔ ne fie, na wantɔ ɔko mu na obi anhyia no. Na ahwɛfoɔ no nkɔ so nkasa nkyerɛ ɔman no sɛ, Oni ko a wosuro na n'akoma tuo no, ma no nsan nkɔ ne fie, na wama ne nuanom akoma anane sɛ ne deɛ. Na sɛ ahwɛfoɔ no wie ɔman no kasa kyerɛ a, wɔmfa asafohene nsisi ɔman no ti. Sɛ wobɛn kuro bi ne no rekɔko a, ka asomdwoesɛm kyerɛ no. Na sɛ wobua wɔ asomdwoe so na wɔhini wo a, ɔman a wobɛhu wɔn hɔ no nyitoɔ ma wo nsom wo. Na sɛ wɔne wo ani asomdwoesɛm na wɔne wo ko a, ɛne atua kuro no. Na sɛ Awurade wo Nyankopɔn de hyɛ wo nsa a, fa nkranta bobɔ emu mmarima nyinaa. Nanso mmaa ne mmɔfra ne afieboa ne deɛ wɔ kuro no mu nyinaa, emu asadeɛ nyinaa deɛ fomfa, na di w'atamfo asase a Awurade wo Nyankopɔn de ama wo no. Saa na yonkuro a ɛne wo ntam kwan ware pii a, ɛnyɛ amanaman yi nkuro bie no. Na amanaman yi nkuro a Awurade wo Nyankopɔn de rema wo sɛ di suo no mu deɛ, ma biribiara a ɛhome nya nkwa, na sɛ wɔn pasapasa. Hetifoɔ ne Amorifoɔ, Kanaanfoɔ ne Perisifoɔ, Hewifoɔ ne Yebusifoɔ, sɛdeɛ Awurade wo Nyankopɔn hyɛɛ wo no. Na wɔankyerɛ mo wɔn akyiwade a wɔyɛ ma wɔn anyame no nyinaa bi yɔ, na moanyɛ Awurade mo Nyankopɔn bɔne.
sɛ wotua kuro bi nna pii ne no reko afa a, mfa kuma nsan ho nnua na ɛso aba bi na die na mungu. Afuam dua yɛ onipa na watua no. Nanso nnua a wonim sɛ ɛnyɛ nnua a wodie no deɛ, sɛ no na twa fa yɛ kuro a ɛne wɔredi ako no ntu aban kosi sɛ wobɛbrɛ no aseɛ. Deuteronomy ti 21. Sɛ wohunu obi a waku no dawuram, asase Awurade Onyankopɔn de rema wo sɛ fa no so, na wonim deɛ okum no a, ɛnneɛ wo mpanimfoɔ ne w'atemmufoɔ mfira di nkosusu nkoduru nkuro a ɛdeda deɛ waku no ho no so. Ne kuro a ɛbɛn deɛ waku no ho no, saa kuro no mu mpanimfoɔ mfa nantwiburuwa a wɔmfa no nyɛ adwuma na ɔntwe konnua pɛn. Na kuro no mu mpanimfoɔ no mfa nantwiburuwa no nsane nkɔ subɔnhwa a nsuo sene wɔ mu a wɔnnɔɔyɛ na wɔnnua mu adeɛ da mu, na wɔmmu nantwiburuwa no kɔn mu wɔ subɔnhwa no mu. Na Lewifoɔ ma asɔfoɔ no mmra ho, ɛfiri sɛ wɔn na Awurade Onyankopɔn ayi wɔn sɛ wɔnsom no nhyɛ Awurade din mu. Na wɔn anum asɛm so na wɔmfa nni akasakasa ne ɔborɔ ho asɛm biara. Ne kuro a ɛbɛn deɛ waku no mu mpanimfoɔ no nyinaa honhoro wɔn nsa ngu nantwiburuwa a wɔabu no kɔn mu subɔnhwa no mu no so, na wɔmma wɔn ne so nka sɛ, ɛnyɛ yɛn nsa ne hwee mogya yi guiɛ, na yɛn ani anhunu. Awurade fa firi wo man Israel a wagye wɔn no, na mfa mogya a edi bem ho afɔbuo ngu wo man Israel so, na fa mogya ho bɔne yi firi wɔn. Na wo deɛ, yi mogya a edi bem ho afɔbuo firi wo mu, na yɛ deɛ tene Awurade ani so. Sɛ wotu sa ne w'atamfo rekɔko, na Awurade Onyankopɔn de wɔn hyɛ wo nsa, na wofa wɔn mu nomum, na wohunu nomum no mu baaberie bi, na wopɛ sɛ wofa no yɛ wo yere a, ɛnneɛ fa no bra wo fie, na wonyi ne ti, na wɔmubu no mmɔwerɛ, na wonyi ne domum ataadeɛ mfiri ne ho, na ɔntena wo fie nyam n'agya ne na bosome mu. Na ɛno akyiri no, woakɔ ne ho aware no na wayɛ wo ɛyere. Na sɛ ɛba sɛ wompɛ no bio a, ma no mfa ne ho nkɔdi sɛdeɛ ɔpɛ, na tɔn deɛ ntɔn no nyi sika. Ɛne no nni no sɛ afenaa, ɛfiri sɛ woahodwo no. Sɛ ɔbarima bi wɔ yerenom baanu, na ɔdɔ ɔbaako, na ɔnɔ ɔbaako, na deɛ ɔdɔ no ne deɛ ɔnɔ no wowo mama no, na abakan no ne deɛ ɔnɔ no ba a, ɛnneɛ da a ɔrekyɛ n'adeɛ mu ama ne ma no, ɔmfa deɛ ɔdɔ no ba nyɛ abakan ni deɛ ɔnɔ no ba a ɔyɛ abakan no anim, na ɔmmu deɛ ɔnɔ no ba no abakan ma no deɛ ɔwɔ nyinaa mu abupan mmienu, na ɔne n'ahoɔden ase fire. Abakan dibea yɛ ne dea. So obi wɔ ɔba ɔsoɔdenfoɔ ne otuatefoɔ a ɔntie n'agya ne na asɛm, na wɔtea no na ontie wɔn a, ɛnneɛ n'agya ne na nkye no mfa no mfiradi nkɔ ne kuro mu mpanimfoɔ nkyɛn, kuro no pono ano, na wɔnka nkyerɛ ne kuro no mu mpanimfoɔ no sɛ, yɛn bɛ yi yɛ ɔsoɔdenfoɔ ne otuatefoɔ, ontie yɛn asɛm, ɔyɛ ɔhwini ne nsabofoɔ. Na ne kuro no mu mmarima nyinaa nsi no aboɔ ma no ntɔ, na yi bɔne ne firi wo mu, na Israel nyinaa nte na wonsuro. Na sɛ obi yɛ bɔne a ɛsɛ kum na woku no de no sane dua bi so a, ne funu no ntena dua no so anadwo, sie na sie no da no ara. Na deɛ wasane no yɛ Nyankopɔn nnome, na woangu w'asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo sɛ de soɔ no ho fi. Deuteronomy ti 22. Nhunu wo nua nantwie anaa ne dwanten sɛ wɔrefom kwan, na ntwe wo ho mfiri wɔn ho. Fa wɔn nsan brɛ wo nua. Na sɛ wo nua no mmɛn wo anaa wonni no a, ɛnneɛ fa no brɛ wo fie na wɔntena wo nkyɛn, nkosi sɛ wo nua no bɛhwehwɛ no na wadane no ama no. Na saa nso na ɛyɛ n'afunumu, na saa nso na ɛyɛ ne ntoma, na saa nso na ɛyɛ wo nua adeɛ biara a ayera a wobɛhunu no, ntwe wo ho mfiri ho. Nhunu wo nua funumu anaa ne nantwie sɛ wahwe ase kwan mu, na ntwe wo ho mfiri wɔn ho. Boa no ma no ma wɔn so. Ɔba nhyɛ ɔbarima adeɛ, na ɔbarima nso mfira ɔba ntoma, ɛfiri sɛ wɔn a wɔyɛ yie nyinaa yɛ Awurade Onyankopɔn akyiwadeɛ. Sɛ anoma prebuo befiri w'anim kwan mu, dua biara so anaa ɛfam,
mma o, nkosua o, na ɛna no butu mma no anaa nkosua no so a, nkyere ɛna no mpae mma no so, na ma ɛna no nkɔ, na fa mma no, na asiw yie na wama wo nna aware. Sɛ wusi dan foforo a, gye wo dan atifi ban, na obi amfiri hɔ anhwe ase, na woamfa mogya ho asudie amma wo dan no so. Mfa de hodoɔ mmienu nnua wo bobeturom, na woayɛ w'aduade a woduae no ne bobeturo no mu nnɔbae no nyinaa kronkron prɛko. Mfa nantwie ne afunumu mmom mfuntum. Mfra ntoma a wɔde kuntu ne asaawa afra nwono. Yɛ wo ntoma a wɔde kata wo soɔ ahinanan so nnwo. Sɛ obi ware yerɛ na ɔkɔ ne ho, na ɔmpɛ no bio, na ɔde animguasesɛm to ne so, na ɔbɔ no dimmɔne sɛ, ma ware ɔbaa yi na mekɔɔ ne ho no, manto no ɔbaa bunu a, ɛne abɔfra no agya ne ne namfa abɔfra no baa bunu yɛ sɛ nkyerɛneɛ, mfiri mmra kuro no mu mpanimfoɔ nkyɛn wɔ kuro no pono ano, na abɔfra no agya nka nkyerɛ mpanimfoɔ no sɛ, mede me ba mama ɔbarima yi aware, nso ɔmpɛ no bio, na hwɛ, ɔde animguasesɛm ato ne so sɛ, manto wo ba no ɔbaa bunu, nso me ba babunu yɛ adeɛ nie. Na wɔntena ntoma no mu kuro no mu mpanimfoɔ no anim, na kurom hɔ mpanimfoɔ no mfa ɔbarima no ntwena so, na wɔnye no dwetɛ nnwetɛbena 100 mfa ma ababaa no agya, ɛfiri sɛ wabɔ Israel mu ɔbaa bunu dimmɔne, na ɔnyɛ ne yere, na ɔnko no ne nna nyinaa mu. Na sɛ asɛm yi yɛ nokwasɛm na wɔanhunu abɔfra no ɔbaa bunu no a, ɛnea wɔnyi ababaa no mmra n'agya fie aboboa no, na ne kuro mmarima nsi no aboɔ ma no ngu, ɛfiri sɛ wɔayɛ nkwaseadeɛ Israel mu, sɛ wɔabɔ adwaman n'agya fie. Na yi bɔne no firi wo mu. Sɛ wohunu ɔbarima bi sɛ ɔne ɔbaa a wɔyɛ obi yere da a, ɛnea wɔn baanu no ngu, ɔbarima a ɔne ɔbaa no daeɛ no ne ɔbaa no, na yi bɔne no firi Israel. Sɛ wɔde abɔfra a ɔyɛ ɔbaa bunu ma ɔbarima bi aware, na ɔbarima bi hu no kuro mu na ɔne no da a, ɛnea momfa wɔn baanu no mfiri adi nkɔ kuro no abɔbɔni mu, na monsi wɔn aboɔ ma wɔnwuwu. Ababaa no sɛ wɔwɔ kuro mu na wanteam, ne ɔbarima no sɛ wabrɛ no yɔnko yere aseɛ nti, na yi bɔne no firi wo mu. Na sɛ ɔbarima bi hunu ababaa a wagye no aware wɔ wuram, na ɔbarima no kye no ne no da a, ɛnea ɔbarima a ɔne ne daeɛ no nko na onwuo. Na ababaa no deɛ nyɛ no hwee, bɔne a ɛsɛ wuo ni ababaa no so. Ɛfiri sɛ sɛdeɛ onipa sɔre tia no yɔnko ku no, saa na asɛm yi teɛ. Ɛfiri sɛ wuram na ohunu no, na ababaa a wagye no awareɛ no team, na obi a ɔbɛgye no ni hɔ. Sɛ ɔbarima bi hunu abɔfra a ɔyɛ ɔbaa bunu a wɔmfa no ma aware, na ɔkye no ne no da na wohu no a, ɛnea ɔbarima a ɔne no daeɛ no ma ababaa no agya dwetɛ nnwetɛbena 50, na ɔnyɛ ne yere sɛ ɔbrɛ no aseɛ nti, na ɔnko no ne nna nyinaa. Ɔbarima biara nware n'agya yere, na onyi ɔbaa a ɔyɛ n'agya deɛ adagya so. Deuteronomy ti 23. Deɛ wapɛkyɛ ne hwew a, ne deɛ ne barima atwa no mma Awurade badwa mu. Adwaman ba biara mma Awurade badwa mu. Na wɔn ntoatoaso a ɛtɔ so 10 mpo mma Awurade badwa mu. Amonni anaa Moabni mma Awurade badwa mu. Wɔn ntoatoaso a ɛtɔ so 10 mpo mma Awurade badwa mu da. Ɛfiri sɛ wɔamfa aduane ne nsuo amehyia mo kwan mu, bere a mufiri Misraim reba no. Ne sɛ wɔkɔbɔɔ Beor ba Bileam a ofiri Petor wɔ Mesopotamia paa sɛ ɔmɛdome wɔn nti. Na Awurade Onyankopɔn ampɛ sɛ otie Bileam, na Awurade Onyankopɔn dane nnome no nhyira maa wo. Ɛfiri sɛ Awurade Onyankopɔn dɔ wo. Nhwehwɛ wɔn asomdwoe ne wɔn papa da wo nna nyinaa. Nkyiri Edomni, ɛfiri sɛ wɔyɛ wo nua. Nkyiri Misrini, ɛfiri sɛ woakɔyɛ n'asase so hɔhoɔ. Ma wɔbɛwo ama wɔn no awo ntoatoaso a ɛtɔ so 3 mmra Awurade badwa mu. Sɛ wofiri kɔkyere w'atamfo so nsraban a, hwɛ wo ho yie ade bɔne nyinaa ho. Sɛ ɔbarima bi wɔ wo mu a ne ho nteɛ wɔ deɛ ɛyɛɛ no anadwo ho a, ɛnea ɔmfiri nkɔ nsraban no akyi, ɔmma nsraban no mu. Na ɛrekɔ anwummerɛ no, ɔmfa nsuo nnware, na sɛ owia kɔtɔ a, ɔmmra nsraban no mu.
na yɛ baabi nsaba no akyi fa, na wafiri akɔ hɔ, na nya sɔsɔ wɔ w'adeɛ mu. Na sɛ wokɔkoto nsaba no akyi hɔ a, wode afuni akoto so, na wakata deɛ afiri wo mu no so. Ɛfiri sɛ Awurade Onyankopɔn nam wo nsaba mu sɛ ɔregye woɔ, na ɔde w'atamfo ama wɔ w'anim. Enti ma wo nsaba mu nyɛ kronkron, na wɔanhunu wo mu aniwudie biara, na wɔannane amfiri w'akyi. Mfa akoa a wafiri ne wura nkyɛn abɛdɔm woɔ nhyɛ ne wura nsa. Ɔntena wo nkyɛn wɔ mo mu. Wo nkuro mu biako a ɔbɛfa a ɛyɛ ma no mu nhyɛ ne so. Israel mmamaa mu biara nnane odwamanfoɔ, na Israel babarima biara nnane odwamanfoɔ. Mfa odwamanfoɔ apɛdeɛ anaa ɔkrama apaadeɛ mma Awurade Onyankopɔn fie wo bɔhyɛ biara mu. Na ne mmienu no yɛ Awurade Onyankopɔn akyiwadeɛ. Nye wo nua mfɛntomu, sika ho mfɛntomu anaa aduane mfɛntomu, anaa biara a wɔgye ɛho mfɛntomu ho mfɛntomu. Ɔna n'ani nkyɛn na gye mfɛntomu, na wo nua deɛ nye ne hɔ bi. Na Awurade Onyankopɔn nhyira wo deɛ wode wo nsa bɛka nyinaa mu, asase a worekɔ akɔfa no so. Sɛ wohyɛ Awurade Onyankopɔn bɔ a, nye nyaa sɛ wobɛma. Ɛfiri sɛ Awurade Onyankopɔn bɛhwehwɛ no wo hɔ, na adane wo bɔne. Nanso woanhyɛ bɔ no koraa deɛ a, ɛnyɛ bɔne ma wo. Deɛ afiri w'ano no, di so na yɔ, sɛdeɛ wofiri wo pɛ mu de w'ano ahyɛ Awurade Onyankopɔn bɔ no. Sɛ woduru wo yɔnko bɔ beturo mu a, di aba no bi sɛdeɛ wopɛ mee, na mfa bi ngu w'adeɛ mu. Sɛ woduru wo yɔnko awiu a egyina hɔ mu a, fa wo nsa pempane mɛteme no bi, na mma kantankrankyi so wɔ wo yɔnko awiu so. Deuteronomy ti 29. Sɛ ɔbarima bi ware yere, na ba sɛ onya n'ani so animuonyam, ɛfiri sɛ wahunu ne ho aniwudie bi a, ɛneɛ ɔntwerɛ awareko nwoma ma no, na ɔmfa nhyɛ ne nsa, na onya no kwan firi ne fie. Na sɛ ofiri ne fie kɔ na ɔkɔware ɔbarima bi, na ekunu foforɔ no nso mpɛ no, na ɔtwerɛ awareko nwoma ma no, de hyɛ ne nsa na ogya no kwan firi ne fie, anaasɛ ekunu a ɔwaree no akyire yi no wu a, ɛneɛ ne ka ne ekunu a ogyaa no kwan no nsane mɛware no bio, ne ho figuo no akyi, ɛfiri sɛ ɛno yɛ Awurade anim akyiwadeɛ. Na mfa bɔne ngu asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no so. Sɛ ɔbarima bi ware yere foforɔ a, ɔnkɔ ɔsa, na wɔmfa adwuma biara nto ne so, na ɔne ne ho ma ne fie afirinhyia, na ɔne ne yere a ɔwaree no ani nye. Obi nyi oyuyammoɔ ne ne ba awowa, na ɔni no regye nkwa awowa. Sɛ wohunu obi a owia ne nuanom Israelfo mu nipa bie, na odi ne nya anaasɛ wɔtɔn no a, ɛne owifoɔ no ngu, na yi bɔne no firi wo mu. Hwɛ yie kwatayadeɛ ho, na wɔhwɛ awiɔ sɛdeɛ asɔfoɔ Lewifoɔ no bɛkyerɛ mo no nyinaa pɛpɛɛpɛ. Sɛdeɛ mehyɛɛ wɔn no, saa na monhwɛ nnwɔ. Kae deɛ Awurade Onyankopɔn yɔɔ Miriam wɔ kwan soɔ, bere a mufiri Misraim reba no. Sɛ wode biribi fam wo yɔnko a, nhyɛ ne ne dan mu nkɔgye n'awowa. Adi hɔ na gyina, na onipa a wofam no adeɛ no mfa awowa no mmrɛ wo wɔ adi hɔ. Na sɛ ɔyɛ onipa a odi hia a, mfa n'awowa no nna. Owia kɔtɔ a, da n'awowa no kɔma no, na wɔmfa ne ntoma nna, na wɔnhyira wo, na ɛnyɛ wo trenee wɔ Awurade Onyankopɔn anim. Nhyɛ ɔpaani, mobroni ne ohiani a ofiri wo nuanom anaa ahɔho a wɔwɔ w'asase soɔ, wo nkuro mu no so. Da a ɔyɛ adwuma no ara na ma no n'apaadeɛ, na ma owia nkɔtɔ so, ɛfiri sɛ odi hia, na ɔde n'ani ato so, na wansu amfrɛ Awurade antia wo, na anane wo bɔne. Wonkum agyanom mpae mma so, na wonkum mma mpae agyanom so. Onipa no ara ne bɔne nti na wonku no. Nkyea ɔhɔhoɔ anaa wisi atɛn, na nyi okunafo atade awowa. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim, na Awurade Onyankopɔn gye wo firi hɔ, enti na merehyɛ wo sɛ di asɛm yi soɔ. Sɛ wotwa w'aduane w'afuo mu, na wowerɛ firi afi bi afuo mu hɔ a, nsane nkɔfa. Ma ne nyɛ ɔhɔhoɔ, awisia ne okunafoɔ deɛ, na Awurade Onyankopɔn ahyira wo wɔ wo nsa no adwuma nyinaa mu. Sɛ wopere wo ngudua a, nsane nkɔtwee so. Ma ne nyɛ ɔhɔhoɔ, awisia ne okunafoɔ deɛ. Sɛ wote wo bɔ beturom aba a, nsane kodi so mpɛpɛ.
ma ne nyɛ ɔhɔhoɔ, awisia ne okunafoɔ deɛ. Na kae sɛ woyɛ akoa Misraim asase so, enti na merehyɛ wo sɛ di asɛm yi soɔ. Deuteronomy ti aduonum. Sɛ ɔham ba mmarima ntam a, wɔmmra sɛnniɛ, na wɔmmu wɔn atɛn, na wɔmmu ɔtreneeni bem, na wɔmmu ɔbɔnefoɔ fɔ. Na sɛ ɔbɔnefoɔ no di hwe a, ɔtemmufoɔ no ma no nna fam, na wɔnhwe no wɔ n'anim, dodoɔ a ɛsɛ ne bɔne no. Mmaa 40 na wɔnka no, ɛntra so. Na wɔantra so anhwe no mmaa pii ansene yie. Na wo nua annane w'ani so ɔhohoro ani. Nkata nantwi a ɔporo awia no. Sɛ anuanom tena faako na wɔn mu baako wu na wɔnni ba a, owufoɔ no yere nkɔ baabi nkɔware ɔhɔhoɔ. Ne kunu nua nkɔ ne ho nware no, na ɔnyɛ ekunu nua ayɛdeɛ ma no. Na abakan a ɔbaa no bɛwo no, wɔmfa ne nua a owuiɛ no din nto no, na ne din ampepa ɛmfiri Israel. Na sɛ ɔbarima no mpɛ sɛ ɔware ne nua yere no a, ɛnneɛ ne nua yere no nkɔ kurow apono ano mpanyimfoɔ nkyɛn kɔka sɛ, me kunu nua mpɛ sɛ ɔma ne nua din tena Israel. Ɔmpɛ sɛ ɔyɛ me ekunu nua ayɛdeɛ. Na ne kurom mpanimfoɔ no mfrɛ no nkasa nkyerɛ no, na sɛ ogyina hɔ ka sɛ, mempɛ sɛ mɛware no a, ɛnneɛ ne nua yere no ntwimpire no mpanimfoɔ no anim, na ɔnsane ne nan mpaboa, na ɔnhinam n'ani so ntasuo nka sɛ, saa na ɔnyɛ ɔbarima a ɔmpɛ sɛ osiesie ne nua fie. Na wɔmfrɛ ne fie Israel mu sɛ, deɛ ne mpaboa asane no fie. Sɛ mmarima reko, obi ne ne nua, na ɔbaako yere twipini sɛ ɔrebɛgye ne kunu afiri deɛ ɔrehwe no no nsam, na ɔtene ne nsa sɔ ne barima mu a, ɛnneɛ twa ne nsa, ma w'ani nhu no mmɔbɔ. Nya abrammoɔ ahodoɔ 2, kɛseɛ ne ketewa wɔ wo fotuo mu. Nya efa ahodoɔ 2, kɛseɛ ne ketewa wɔ wo fie. Nya abramokwan mu a ɛtene, nya efa eduro na ɛtene, na wo na ware asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo no so. Na Awurade Onyankopɔn akyiwadeɛ ne wɔn a wɔyɛ yɛnum nyinaa, wɔn a wotwa nkontompo nyinaa. Kae deɛ Amalek yɛ wɔ kwan soɔ bere a mufiri Misraim reba no, sɛdeɛ ɔbɛtoa wɔ ɛkwan soɔ bere a wɔtɔ piti no abrɛ, na wotwa wɔn a aka w'akyire no nyinaa guiɛ wɔ w'akyire, na wɔansuro Onyankopɔn. Enti sɛ Awurade Onyankopɔn ma wo ɔhome firi w'atamfo a wɔtwa wɔn ho ahyia nyinaa nsa, asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo sɛ fa tena soɔ no so a, pepa Amalek nkaeɛ firi ɔsoro ase, ma wo werɛ mfi. Deuteronomy ti aduonu 6. Na sɛ wonya duru asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo sɛ di soɔ no so, na wofa tena so a, fa asase no so aduade a wubenya no w'asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo no soɔ no nyinaa so aduanekan no bi gu kyerɛnkyɛ mu, na fa kɔ faako a Awurade Onyankopɔn bɛkyerɛ sɛ ne din tena no, na kɔ ɔsɔfo a ɔwɔ so saa brɛ no nkyɛn kɔka kyerɛ no sɛ, mepae mu nnɛ mekyerɛ Awurade wo Nyankopɔn sɛ, maduru asase a Awurade kaa yɛn agyanom ntam sɛ ɔde bɛma yɛn no so. Na ɔsɔfo no nye kyerɛnkyɛ no mfiri wo nsɛm fa nsi Awurade wo Nyankopɔn afɔrebukyia no anim. Na gye so ka no Awurade wo Nyankopɔn anim sɛ, na m'agya yɛ Aramni a anka okyinkyin, na ɔde nipa kakra bi na esiane kɔɔ Misrim kɔyɛɛ hɔhɔhoɔ. Na ɔyɛ ɔman kɛse a wɔyɛ den na wɔdɔreeɛ wɔ hɔ. Na Misrifoɔ yɛɛ yɛn bɔne, na wɔhyɛɛ yɛn so, na wɔde ɔsom denden too yɛn so. Na Yesu frɛɛ Awurade yɛn agyanom Nyankopɔn, na Awurade tiee yɛn nne. Na ohu yɛn mmɔborɔ a yɛyɛ, ne yɛn haw, ne yɛn ahodwan. Na Awurade de nsa a ɛyɛ den, ne basa a watene mu, ne ahodwirideɛ akɛseɛ, ne nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ yi yɛn firi Misrim bae. Na ɔde yɛn aba ha yi de asase yi ama yɛn, asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ. Na afei hwɛ, mede asase a wo Awurade de ama me no so aduanekan maba. Na fa si Awurade Onyankopɔn anim, na sɔre Awurade Onyankopɔn anim, na gye w'ani adepa Awurade Onyankopɔn de ama wo ne wo fie no nyinaa ho, wo ne Lewini ne wɔhɔhoɔ a ɔwɔ wo mu no.
sɛ wowie wo nnɔbae mu ntotosoɔ dudu nyinaa yiyi, afe ɛtɔ so mmiɛnsa a ɛne ntotosoɔ dudu ma afe no mu, na wode ama Lewini ne ɔhɔhoɔ ne awisia ne okunafoɔ ama wɔde no wo kuro apono mu amee a, ɛneɛ ka no wɔ Awurade Onyankopɔn anim sɛ, mayi akronkronneɛ afiri me fie, na mede mama Lewini ne ɔhɔhoɔ ne awisia ne okunafoɔ nso, sɛdeɛ wo mmara a wahyɛ me no nyinaa teɛ. Mamfom wo mmara nsɛm no, na me werɛ ɛmfi. Minnii bi m'awerɛhoɔ mu, na minyii bi bere a me ho nteɛ, na memfaa bi memmaa owufuo biara. Matie Awurade me Nyankopɔn ne, na mayɔ sɛdeɛ wahyɛ me no nyinaa. Firi wo tenabea kronkron ɔsoro brɛ w'ani ase hwɛ, na hyira wo man Israel ne asase a wode ama yɛn. Sɛdeɛ wokaa yɛn agyanom ntam no, asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no. Ɛnnɛ da yi, Awurade Onyankopɔn rehyɛ wo sɛ, yɛ ahyɛdeɛ ne atemmudeɛ yi, na fa w'akoma ne wo kra nyinaa di so na yɔ. Ɛnnɛ waka no Awurade ho sɛ ɔbɛyɛ wo Nyankopɔn, na woanante n'akwan so, na woadi n'ahyɛdeɛ ne ne mmaransɛm ne n'atemmudeɛ so, na woatie ne nne. Na Awurade nso aka no wo ho nnɛ sɛ wobɛyɛ ɔno ara ne man, sɛdeɛ wahyɛ wo bɔ no, na woadi ne mmaransɛm nyinaa so, na wama wo so akyɛne amanaman a ɔyɛ ɔwɔ no nyinaa, de woayɛ ayɛyie ne din ne animuonyam, na woayɛ ɔman kronkron ama Awurade Onyankopɔn sɛdeɛ ɔkaeɛ no. Deuteronomy ti 29. Na Mose ne Israel mpanimfoɔ no hyɛɛ ɔman no sɛ, Munni mmaransɛm a merehyɛ mo nnɛ yi nyinaa so, na da a mobɛtwa Yordan akɔ asase a Awurade Onyankopɔn de rema woɔ no soɔ no, fa aboa kɛseɛ sisi hɔ, na fa akaadoo sra ho, na twa mmara yi mu nsɛm nyinaa gu so. Da a wobɛtwam akɔ asase a Awurade Onyankopɔn de rema woɔ no soɔ no, asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no, sɛdeɛ Awurade w'agyanom Nyankopɔn ahyɛ wo bɔ no. Na mo Yordan twam no, momfa aboa yi a merehyɛ mo nnɛ yi nsisi hɔ wɔ Ebal bepɔ so, na fa akaadoo sra ho, na si hɔ afɔrebukyia ma Awurade Onyankopɔn, aboa afɔrebukyia, ma dadeɛ so wɔ so, aboa muamu na fa si Awurade Onyankopɔn afɔrebukyia, na bɔ so ɔhye afɔdeɛ ma Awurade Onyankopɔn, na bɔ asomdwoe afɔdeɛ di no hɔ, na gye w'ani Awurade Onyankopɔn anim. Na twa mmara yi mu nsɛm nyinaa gu aboɔ no so, fa kurukyerɛ mu yie. Na Mose ne asɔfoɔ Lewifoɔ no kasa kyerɛɛ Israel nyinaa sɛ, Israel, monya asomtie. Ɛnɛ da woayɛ Awurade Onyankopɔn ɔman. Enti tie Awurade Onyankopɔn ne, na di ne mmaransɛm ne n'ahyɛdeɛ a merehyɛ wo nnɛ yi so. Na Mose hyɛ ɔman no da no ara sɛ, Mo Yordan twam no, yenum na enyina Gerisim bepɔ so nhyira ɔman no, Simeon ne Lewi, ne Yuda ne Isaka, ne Yosef ne Benyamin, na yenum nyina Ebal bepɔ so nnome, Ruben, Gad ne Aser, ne Sebelon, Dan ne Naftali. Na Lewifoɔ mfiri aseɛ mfa nne kɛseɛ nka nkyerɛ Israelfoɔ nyinaa sɛ, Nnome nka onipa a ɔbɛyɛ ohoni a wasene anaa agudeɛ, Awurade akyiwadeɛ, adwumfoɔ nsa no adwuma, na ɔde besi kukuwam. Na ɔman no nyinaa nye so sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ɔyɛ n'agya ne ne na. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ wɔtwe ne yɔnko hyeɛ. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ɔma onifirani fom kwan. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ɔkyea ɔhɔhoɔ, awisia ne okunafoɔ atemmuo. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ɔne n'agya yere da, ɛfiri sɛ wayi n'agya nkata ho. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ɔne aboa biara da. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ɔne ne nuabaa, n'agya ba anaa ne naba da. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ɔne n'ase da. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ohinta de adeɛ bɔ ne yɔnko.
Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ɔgye apaadeɛ sɛ obekum onipa a odi bem. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Nnome nka deɛ ɔmfa mmara yi mu nsɛm nsi hɔ sɛ ɔbɛyɔ. Na ɔman no nyinaa nka sɛ, Amen. Deuteronomy ti 28. na sɛ wotie Awurade Onyankopɔn ne sɛ ɔbɛhwɛ no wadi ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa so a, Awurade Onyankopɔn bɛma wo so akɔ soro asi asase so amanaman nyinaa so. Na nhyira yi nyinaa bɛba wo so na abɛto wo, ɛfiri sɛ wotie Awurade Onyankopɔn ne. Nhyira bɛka wo wɔ kuro mu, na nhyira ka wo wɔ afuo mu. Nhyira bɛka wo yafunu mu aba, ne w'asase so aba, ne w'afie bu amma, w'anantwie mma ne wo nnwan mma. Nhyira bɛka wo kyerɛnkyɛ ne wo mmɔre kodoɔ. Nhyira bɛka wo fie ba mu, na nhyira bɛka wo w'adifire mu. Awurade bɛma w'atamfo a wɔsɔre tia wo adi ntwewɔ w'anim. Wɔnam ɔkwan koro so befiri abehyia wo, na wɔnam akwan so adwane w'anim. Awurade bɛhyɛ nhyira ama no aba wo so wɔ w'asan so ne ade a wode wo nsa bɛka nyinaa mu, na wobehyira wo, asase a Awurade Onyankopɔn de rema wo no so. Sɛ wodi Awurade Onyankopɔn mmara nsɛm so na wonante n'akwan so a, Awurade de wo begyina hɔ ayɛ ɔma kronkron afa sɛdeɛ waka wo ntam no. Na asase so aman nyinaa behunu sɛ wɔde Awurade din na ɛfrɛ wo na wobesuro wo. Na Awurade bɛma nnepa abu wo so wɔ wo yafunu mu aba mu, ne w'afiebua aba mu, ne w'asase so aba mu, asase a Awurade kaa w'agyanom ntam sɛ ɔde bɛma wo no so. Awurade bɛbue n'ade pa korabea a ɛyɛ ɔsoro no ama wo, na ato asase so osuo ne bere mu, na wɔahyira wo nsa no adwuma nyinaa. Na wode bɛfɛm amanaman pii, na wo deɛ woremfɛm obi hɔ biribi. Sɛ wotie Awurade Onyankopɔn mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi sɛ wobɛhwɛ awe a, ɛne Awurade de wo bɛyɛ tire na ɛnyɛ dua, na wobɛkɔ soro ara na woremmra ase da. Nanso ma ne mfiri nsɛm a merehyɛ mo nnɛ yi mu biara ho nkɔ nifa anaa benkum, nkɔdie nyame foforo akyi nkɔsom wɔn. Nanso ɛbɛba sɛ woantie Awurade Onyankopɔn ne sɛ ɔbɛhwɛ ne mmara nsɛm ne n'ahyɛde a merehyɛ wo nnɛ yi awe a, nnome yi nyinaa bɛba wo so abɛto wo. Nnome bɛka wo kuro mu, na nnome aka wo wuram. Nnome bɛka wo kyerɛnkyɛ ne wo mmɔre kodoɔ. Nnome bɛka wo yafunu mu aba ne w'asase so aba, w'anantwie mma ne wo nnwan mma. Nnome bɛka wo fie ba mu, na nnome bɛka wo w'adifire mu. Awurade bɛma nnome, benatoɔ ne adapaabɔ aba wo so, deɛ wode wo nsa bɛka ayo nyinaa mu, deɛ akosi sɛ wo bra bɔne nti wɔbɛdware woɔ, na woasɛ ntɛm, ɛfiri sɛ woagya me. Awurade bɛma ɔyaredɔm afa mo ho, deɛ akosi sɛ wobewie wo hyeɛ ɛfiri asase a worekɔ so akɔfa no soɔ. Awurade de ɛfɔn ne ɔfeɛ, ne ahuhuro ne ahohyehyeɛ kɛseɛ, ne nkrantɛ ne ɔhoɔ ne ɔpoɔ bɛbɔ wo, na ebetiw de akosi sɛ wobɛsɛeɛ. Na wo soro a ɛwɔ w'atifi bɛdane kɔbere, na asase a ɛwɔ w'aseɛ adane dadeɛ. Awurade de mfuturo ne nso bɛyɛ w'asase so osuo, ama no afiri soro atɔ wo so de akosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ. Awurade bɛma woadi w'atamfo anim ntwewɔ. Wonam ɔkwan koro so befiri akohyia wɔn, na wonam akwan so adwane wɔn anim, na wɔbɛto wo apete asase so ahenni nyinaa mu. Na wo funu bɛyɛ ewiem nnomaa nyinaa ne asase so mmoa aduane, na obiara renka wɔn. Awurade de Misraim mpɔmpɔ ne nsisiiwa ne ntutuɛ ne ntwom a wɔrentumi nsa bɛbobɔ wo. Awurade de adammɔ ne anifira ne akomam ahodwire bɛbɔ wo, na wobɛkeka awia ketee sɛdeɛ onifirani keka sum mu, na woakwan renwie wo yie, na ɛhyɛnko na ɔbɛhyɛ wo afom wo afa daa nyinaa, na obiara rennye wo. Wobɛgye ɔbaa ware, na obi ne no ada. Wobɛsi dan, na worentena mu. Wobɛtɛ bobituro, na worente ɛso aba. Wobɛkum wo nantwie w'anim, na worenni bi. Wɔbɛfa w'afunumu w'anim, na wɔrennane ma wo. Wɔde wo nnwan bɛma w'atamfo, na worennya ɔgyefoɔ. Wɔde wo mmabarima ne wo mmammaa bɛma ɔman bi, na w'ani bɛhwɛ, na wɔnhwɛ ama w'ani ato saa daa nyinaa. Efisɛ tumi biara nni wo nsam, w'asase so aba ne w'adwumadeɛ nyinaa, ɔman a wonni wɔn na wobedie.
na hyɛnko na ɔbɛhyɛ woɔ na wapɛkyɛ wo na nyinaa, na w'anisowade a wobɛhunu no bɛbɔ wo dam. Awurade de akuro bɔne bɛbɔ wo wɔ nankoroma ne srɛ so a wɔrentumi nsa ma woɔ firi wo nan ase kosi w'atifi. Awurade de wo ne wo hene a wobɛsi no wo soɔ no bɛkɔ ɔman a wo ne w'agyanom nnim soɔ, na hɔ na wobɛsom anyame foforɔ, nnua ne aboɔ, na wobɛdane ahodwirideɛ ne kasabebuo ne ɛfene. Aman a Awurade de wo bɛkɔ soɔ no nyinaa mu, wode aba pii bɛfiri akɔ afuom, na ketewa bi na wobɛboa no aba mu, ɛfiri sɛ ntutu mmɛbɛdi. Wobɛtɛ bobe nturo na wadɔ mu, na nsa deɛ worennom, na woremmoa aba no ano, ɛfiri sɛ mmoa bɛdi. Wobɛnya nwudua w'asase nyinaa so, na ngo deɛ worensra bi, ɛfiri sɛ wo nwudua no bɛporo agu. Wobɛwo mmabarima ne mmamaa, na wɔrenyɛ wo deɛ, ɛfiri sɛ wɔbɛkɔ nnommumfa mu. Wo nnua nyinaa ne w'asase so aba mɛbɛbɛfa. Ɔwɔho a ɔwɔ wo mu bɛkɔ soro akyɛ ne wo ara, na wo deɛ wobɛsane aba fam. Ɔno deɛ ɔbɛfam wo adeɛ, na wo deɛ worennya bi mfam no. Ɔno bɛyɛ tire, na wo deɛ woayɛ dua. Na nnome yi nyinaa bɛba wo so, na atiwa bɛto akosi sɛ wobɛsɛeɛ, ɛfiri sɛ woantie Awurade Onyankopɔn ne, sɛ wobɛdi ne mmaransɛm ne n'ahyɛdeɛ a ɔhyɛɛ woɔ no soɔ. Na ɛbɛyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ wo ne w'asefoɔ ho daa. Esiane sɛ woamfa anigyeɛ ne akoma pa ansom Awurade Onyankopɔn taamudie mu nti, wobɛsom w'atamfo a Awurade bɛsoma aba wo soɔ no, ɛkɔm ne sukɔm ne adagya ne nneɛma nyinaa mu hia mu, na ɔde dadeɛ kɔnnua bɛto wo kɔn mu akosi sɛ ɔbɛsɛe woɔ. Awurade de ɔman bi bɛfiri akyirikyiri afiri asase ano aba wo so ɔhwerɛ so, sɛdeɛ ɔkɔdeɛ tuo, ɔman a wonte wɔn kasaa, ɔman a wɔn ani yɛ den a wɔnhwɛ akɔkora anim na aberanteɛ nyɛ wɔn mmɔbɔ. Na wɔbɛdi wo mmoa mma ne w'asase so aba akosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ, na ɔrennya w'aburo, nsa anaa ngo, w'anantwie mma anaa wo nnwan mma kosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ. Na wɔbɛka wɔahyɛ mu wo nkurapono nyinaa mu akosi sɛ w'afasu atenten a ɛyɛ den a wode wo ho too soɔ no bɛba fam w'asase nyinaa so. Na wɔbɛka wɔahyɛ mu wo nkurapono nyinaa mu w'asase a Awurade Onyankopɔn de ama woɔ no nyinaa so. Na wobɛdi wo yafunu mu aba, wo mmabarima ne wo mmamaa a Awurade Onyankopɔn ama woɔ no nam. Ahohiahia ne ahokyere a w'atamfo bɛma wo ho akyere woɔ no mu. Ɔbarima a ɔyɛ mmerɛ na ɔdɔ ne ho wɔ wo mu bɛnya ne nnua ne ne kukum yerɛ ne ne mankae a wama no aka no ho anibɔne. Sɛ ɔrema wɔn mu biara ne manam a ɔredie no bie, ɛfiri sɛ hwee nkae wɔ ne ho bio. Ahohiahia ne ahokyere a w'atamfo bɛma wo ho akyere woɔ, wo nkurapono nyinaa mu no mu. Wo mu ɔbaa nso a ɔyɛ mmerɛ na ɔdɔ ne ho a ahodɔ ne mmerɛyɛ nti ɔnsɔn hwee pɛn sɛ ɔde ne nan besi fam no benya ne kukum kunu ne ne babarima ne ne babaa ho anibɔne. Na wode a afiri n'anan mu ne ne mma a wawoɔ no nti, ɛfiri sɛ adeɛ nyinaa mu hia nti obedi wɔn kokoam. Ahohiahia ne ahokyere a wo tamfo bɛma wo ho akyere woɔ, wo nkurapono nyinaa mu no mu. Sɛ worenhwɛ nnwɔmmara yi mu nsɛm a wɔatwerɛ no nwoma yi mu nyinaa, na worensuro dini a ɛwɔ animuonyam na ho yɛ hu yi a ɛne Awurade Onyankopɔn no a, ɛne Awurade bɛma wo haw ne w'asefoɔ haw ayɛ nwanwa. Ɔhaw akɛse a ɛkyɛreɛ ne nyarewa bɔne a ɛkyɛreɛ, na wɔde Misraim nyarewa a wusuo no nyinaa no bɛba wo so, na bɛfemfam wo ho. Nso yadeɛ biara ne ɔhaw biara a wɔntwerɛɛ no mmara yi nwoma mu no, Awurade de bɛba wo so akosi sɛ wɔbɛsɛe woɔ. Na mobɛka nnipa kakraa bi, nanso kane no na mo dodoɔ te sɛ ɔsoro nsoroma, ɛfiri sɛ woantie Awurade Onyankopɔn ne. Na sɛdeɛ Awurade ani gyee mo ho sɛ ɔbɛyɛ mo yie na wama mo adɔre no, saa ara nso na Awurade ani bɛgye mo ho sɛ ɔbɛsɛe mo na wadwerɛ mo. Na wɔbɛtutu mo afiri asase a morekɔ hɔ akodi soɔ no so. Na Awurade bɛbɛ wo ahwete aman nyinaa mu afiri asase ano akosi asase ano. Na hɔ na wobɛsom anyame foforɔ a wo ne w'agyanom nni wɔn a ɛyɛ nnua ne aboɔ. Na amanaman no mu nso worennya ahodwoɔ, na wo nam rennya ahome. Ɛhɔ na Awurade bɛma wo akoma a etuo ne ani a ɛyɛ samo ne wakra a ekusa. Na wo nkwa bɛsene w'anim ahinhim. Na wobɛsuro anadwo ne awia, na worennye wo nkwa nni.
na wakoma mu suro a wobesuro ne w'ani so ade a wobehuru nti anɔpa wobɛka sɛ yɛ anwummerɛ na anwummerɛ nso wobɛka sɛ yɛ anɔpɛ na Awurade de wobɛsane afa ahyɛn mu akɔ Misraim wɔ ɔkwan a mekaa wo ɛho asɛm sɛ worenhunu bio no so na ɛhɔ na mobɛtontɔn mo ho ama mo atamfo sɛ nkoa ne mfenaa na obiara rentɔ mo mpo. Deuteronomy ti 29. Yei ne apam a Awurade hyɛɛ Mose sɛ ɔne Israelfo mpam Moab asase so nka apam a ɔne wɔn pam Horeb ho no mu nsɛm no ho. Na Mose frɛɛ Israel nyinaa ka kyerɛɛ wɔn sɛ, mo ara moahunu deɛ Awurade yɛɛ Faro ne ne nkoa nyinaa ne n'asase nyinaa mo ani so wɔ Misraim asase so no nyinaa. Nsɔhwɛ akɛse a w'ani hunuyɛ, sɛnkyerɛnneɛ ne anwonwade akɛseɛ no. Nanso adi besi nnɛ, Awurade maa mo akoma a enim adeɛ, ne ani a ehunu adeɛ, ne aso a ɛte asɛm. Na mama mo anante ɛsrɛ so mfirinhyia 40. Mo ntoma nsuu mo ho, na wo mpaboa ntetee wo nan ase. Mo ani paano, na mo anom bobesa ne nsa biara. Na mo ahunu sɛ mene Awurade mo Nyankopɔn. Na moduru ha yi no, Hesbon hene Sihon ne Basan hene Og firi behyiaa yɛn bɛne yɛn koe na yɛkum wɔn. Na yɛfaa wɔn asase de ma Rubenfoɔ ne Gadfoɔ ne Manasefoɔ abusuakuo fa sɛ woni so. Enti monhwɛ apam yi mu nsɛm ni so, na deɛ moyɛ nyinaa awie mu yie. Ɛnnɛ mo nyinaa mogyina Awurade mo Nyankopɔn anim. Mo atitire, mo musuakuo, mo mpanimfoɔ ne mo ahwɛfoɔ, Israel mmarima nyinaa, mo mma, mo yerenom ne wo hɔhoɔ a ɔwɔ wo nsaban mu, efiri duabuni so kosi wo nsusafoɔ soɔ. Sɛ wobɛhyɛne Awurade wo Nyankopɔn apam ne ne nse a Awurade wo Nyankopɔn ne wo repam na ɔredi nnɛ yi mu. Sɛ nnɛ ɔde wo resi hɔ ayɛ ne man, na ɔno nso ayɛ wo Nyankopɔn, sɛdeɛ ɔka kyerɛ woɔ ne sɛdeɛ ɔkaa w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob ntam no. Na ɛnyɛ mo nko na me ne mo repam yi, na meredi nsie yi. Na mmom, me ne wɔn a wɔne yɛn gyina Awurade yɛn Nyankopɔn anim ha nnɛ yi, ne wɔn a wɔne yɛn ni ha nnɛ yi. Na mo ara munim sɛdeɛ yɛtenaa Misraim asase soɔ, ne sɛdeɛ yɛtwaa amanaman a mofaa wɔn mu baeɛ no mu. Na muhunu wɔn akyiwadeɛ ne wɔn nnua ne aboɔ ne dwetɛ ne sika ahɔnini a ɛwɔ wɔn mu no. Na monhwɛ yie, na ɔbarima bi anaa ɔbaa bi anaa abusua bi anaa abusuakuo bi antena mu a wɔakoma redane nnɛ afiri Awurade yɛn Nyankopɔn ho. Sɛ worekɔ akɔsom amanaman no anyame no, na nhini bi antena mu a ɛso ɛborɔ ne ɔnwono. Na sɛ ɔte nsie yi mu nsɛm no a, wɔanhyira ne ho n'akoma mu anka sɛ, menam m'akoma den yɛ mu deɛ, nanso menya asomdwoeɛ. Na wɔansesa deɛ wanom ne deɛ sukɔm de no ammom. Awurade rempere mfa mfiri no, na ɛno de Awurade abufuo ne ne ninkontwe bɛpunu onipa ko no. Na nse a wɔatwerɛ no nwoma yi mu no nyinaa bɛduru no, na Awurade bɛpepa ne din afiri ɔsoro ase. Na Awurade bɛyi no afiri Israel musuakuo nyinaa mu ama bɔne. Sɛdeɛ apam a wɔatwerɛ no mmara nwoma yi mu nsia no nyinaa teɛ. Na sɛ awoɔ ntoatoasoɔ a ɛbɛba, mo mma a wɔbɛsɔre adi mo akyire, ne ɔnanani a ofiri akyirikyiri asase so bɛba no hunu asase yi haw ahodoɔ ne nyarewa a Awurade de aba soɔ, sɔfe ne nkyene, hyia a asase no nyinaa ahye a wɔnnua so adeɛ na ɛnsoɔ, na wura biara mfifiri soɔ, sɛ Sodom ne Gomora, Adma ne Siboim, butu a Awurade de n'abufuo ne n'abufuhyia butuyɛ no a ɔbɛka ho asɛm. Na amanaman nyinaa bɛka sɛ, adɛn nti na Awurade ayɛ asase yi sɛ yie? Abufuo kɛseɛ hyehyɛ yi yɛ deɛn? Na ɔbɛka sɛ, ɛfiri sɛ wɔagya Awurade wɔn agyanom Nyankopɔn apam a oyii wɔn Misraim asase soɔ no, ɔne wɔn pamyɛ no. Na wakɔ akɔsom anyame foforɔ, na wasɔre wɔn, anyame a wonni wɔn na ɛnyɛ ɔno na ɔde wɔn maa wɔn.
Na Awurade abufuo dɛre tiaa asase yi maa no de nnome a wɔatwerɛ no nwoma yi mu nyinaa baa so. Enti na Awurade atutu wɔn afiri wɔn asase soɔ abufuo ne aboɔhyeɛ ne abuhuro kɛseɛ mu, na wɔto wɔn agu asase bi soɔ sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Noma a ɛhunta yɛ Awurade yɛn Nyankopɔn dea, na deɛ wayi no adie no yɛ yɛn ne yɛn mma dea kosi daa, sɛ yɛni mmara yi mu nsɛm nyinaa so. Deuteronomy ti 30. Na sɛ nsɛm yi nyinaa nhyira ne nnome a mede masi w'anim yi ba wo so, na wokae wɔ amanaman a Awurade wo Nyankopɔn apam wo akɔ hɔ no nyinaa mu, na wosane ba Awurade wo Nyankopɔn nkyɛn, na wo ne wo mma tie ne nne sɛdeɛ merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa, mo akoma nyinaa ne mo kra nyinaa mu a, ɛne Awurade wo Nyankopɔn bɛdane wo dɔ mu no, na ne yam ahyehye no ama wo. Na wasane aboa w'ano afiri aman a Awurade wo Nyankopɔn apansam wo akɔ hɔ no nyinaa mu. Sɛ wo nnipa a wapam wɔn no wɔ ɔsoro ano mpo a, efiri hɔ na Awurade wo Nyankopɔn bɛboa wo ano, na efiri hɔ na ɔbɛfa woɔ. Na Awurade wo Nyankopɔn de wo bɛba asase a w'agyanom dii soɔ no so, na wadi so, na wayɛ wo yie, na wama w'adɔre akyɛne w'agyanom. Na Awurade wo Nyankopɔn betwa w'akoma ne w'asefo akoma twetia, na wode w'akoma nyinaa ne wo kra nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn, na woanya nkwa. Na Awurade wo Nyankopɔn de nsia yi nyinaa begu atamfo ne wɔn a wokyiri wo a wɔtaa wo no so. Na wo deɛ, wobɛsane abetie Awurade nne, na wadi ne mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyinaa so. Na Awurade wo Nyankopɔn bɛma wadi yie ama biribiara abɔ so, wo nsa ano adwuma nyinaa mu, wo yafunu mu aba mu ne wo mmoa mma mu, ne wo asase so aba mu, ɛfiri sɛ Awurade ani bɛgye wo ho bio ama wadi yie, sɛdeɛ n'ani gyee w'agyanom ho no. Sɛ wotie Awurade wo Nyankopɔn nne, na wodi ne mmara nsɛm ne n'ahyɛde a wɔatwerɛ no mmara nwoma yi mu no so, na wode w'akoma nyinaa ne wo kra nyinaa sane ba Awurade wo Nyankopɔn nkyɛne a, na mmara nsɛm a merehyɛ wo nnɛ yi nyɛ den ma wo, nanso ani akyirikyiri, ɛni ɔsoro na waka sɛ, hwan na ɔbɛkɔ ɔsoro ama yɛn akɔfa abrɛ yɛn ama yɛate ayɔ? Na ɛni po agya nso na waka sɛ, hwan na obetwa po ama yɛn akɔfa abrɛ yɛn ama yɛate ayɔ? Na asɛm no bɛn wo papaapa, ɛwɔ w'anom ne w'akoma mu sɛ yɔ. Hwɛ, ɛnɛ mede nkwa ne papa, ɛne owuo ne bɔne masi w'anim. Na merehyɛ wo nnɛ sɛ, dɔ Awurade wo Nyankopɔn, nantena kwan so, na di ne mmara nsɛm ne n'ahyɛdeɛ ne n'atammudeɛ so, na woanya nkwa na woadɔ. Na Awurade wo Nyankopɔn ahyira wo, asase a worekɔ so akɔdi soɔ no so. Na sɛ w'akoma dane ne woantie, na woma wɔtwe wo kɔsɔre anyame foforɔ na wosom wɔn a, mepae mu mekyerɛ mo nnɛ sɛ, sɛeɛ na mobɛsɛeɛ. Wo nna renkyɛre asase a woretwa Yordan akɔ so akɔdi soɔ no so. Ɛnnɛ mefrɛ ɔsoro ne asase medi mo adanseɛ. Mede nkwa ne owuo, nhyira ne nnome masi mo anim. Enti fa nkwa, na wo ne w'asefo nya nkwa. Na dɔ Awurade wo Nyankopɔn na tie ne nne na bata ne ho. Ɛfiri sɛ ɛne wo nkwa ne wo nna dodoɔ, na woatena asase a Awurade kaa w'agyanom Abraham, Isak ne Yakob ntam sɛ ɔde bɛma wɔn no so. Deuteronomy ti 31. Na Mose kɔkɔkaa nsɛm kyerɛɛ Israel nyinaa, na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mfirinhyia 120 ba ne me nnɛ, mentumi memfiri adi na mentumi memma mu bio. Nso Awurade aka akyerɛ me sɛ, worentwa Yordan yi. Awurade wo Nyankopɔn, ɔno na ɔretwa adi w'anim, ɔno na ɔbɛsɛe amanaman yi afiri w'anim, na wadi wɔn so. Yosua na ɔretwa adi w'anim sɛdeɛ Awurade aka no. Na Awurade bɛyɛ wɔn sɛdeɛ ɔyɛɛ Amorifo ahene Sihon ne Og a ɔsɛe wɔn no ne wɔn asase. Na Awurade de wɔn bɛhyɛ mo nsa, na moayɛ wɔn sɛdeɛ mmara nsɛm a mahyɛ mo no nyinaa teɛ. Monyɛ den na monyɛ nnam, munnsuro na momma wɔn ho nyɛ mo hu, ɛfiri sɛ Awurade wo Nyankopɔn no, ɔno na ɔne wo nam, ɔrempa wo na ɔrennya wo. Na Mose frɛɛ Yosua, na ɔka kyerɛɛ no Israel nyinaa anim sɛ, yɛ den na yɛ nam,
na wo na wode ɔman yi bɛkɔ asase a Awurade kan wɔ agyanom ntam sɛ ɔde bɛma wɔn no soɔ, na wo na wobɛkyɛ ama wɔn. Na Awurade ɔno na ɔredi w'anim, ɔno na obedi w'akyire, ɔrempaw na ɔrennya wo. Nsuro na ma w'akoma ntu. Na Mose twerɛɛ mmara yi, na ɔde maa asɔfoɔ no, Lewi maa wɔsoa Awurade apam adaka no, ne Israel mpanimfoɔ nyinaa. Na Mose hyɛɛ wɔn sɛ, daa mfirinhyia nson awieeɛ, adekyɛ afe afahyɛ no mu, asese nnapɔn nna no mu a Israel nyinaa ba rebepue Awurade Onyankopɔn anim, faako a ɔbɛkyerɛ no, kenkan mmara yi Israel nyinaa anim gu wɔ asom. Na ɔman no mmarima ne mmaa, mmɔfra ne wɔhɔhoɔ a ɔwɔ wo nkurapono mu mmodwa na wontie, na wonsua, nsuro Awurade Onyankopɔn, na wɔnhwɛ mmara yi mu nsɛm nyinaa nni so. Na wɔmma a wonnim no ntie, na wonsua, nsuro Awurade Onyankopɔn, na mode te asase a moretwa Yordan akɔ so akɔdi soɔ no so no nyinaa. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, wo na a worebɛwuo no abɛn. Frɛ Yosua bra, na mommɛgyina ntomadan no mu, na menhyɛ no mmara. Na Mose ne Yosua ba bɛgyinaa Ahyiaeɛ Ntomadan no mu. Na Awurade de mununkum dum bɛyii ne ho adi ntomadan no mu. Na mununkum dum no bɛgyinaa ntomadan no ano. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, hwɛ, wo ne w'agyanom rekɔda, na ɔman yi bɛsɔre akɔdi asase a ɔrekɔ soɔ no ana ne nyame akyi adwamammɔ mu. Na wɔagya me, na wɔato m'apam a me ne wɔn pamoeɛ no. Na me bo bɛfu wɔn da no, na magya wɔn, na mayi m'ani ahunta wɔn, na wɔamene wɔn, na bɔne pii ne ahonyaahia ahodoɔ bɛto wɔn ama wɔaka no da no sɛ, ɛnyɛ yɛn Nyankopɔn a wɔnyi yɛn mu nti na bɔne yi abɛto yɛn yi anaa. Na me deɛ, bɔne a wɔayɛ no nyinaa sɛ wɔamane akɔ anyame foforɔ nkyɛn nti, da no hunta na mede m'anim bɛhunta. Na afei montwerɛ dwom yi mfa, na fa kyerɛkyerɛ Israelfoɔ, fa hyɛ wɔn anim. Na dwom yi ne me adanseɛ Israelfoɔ mu. Na mede wɔn bɛduru asase a mekaa ho ntam mekyerɛ wɔn agyanom a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no so. Na obɛdidi amee, na wɔayɛ akɛseɛ, na wɔamane akɔ anyame foforɔ nkyɛn, akɔsom wɔn, na wɔapo me, na wɔato m'apam. Na sɛ bɔne pii ne ahohiahia ahodoɔ bɛto wɔn a, dwom yi bɛyɛ danseni adi adanseɛ wɔ wɔn anim, ɛfiri sɛ ɛrempa wɔn asefoɔ anim, na menim wɔn adwene a ɔredwene ne mpo. Ansa na mede wɔn maduru asase a mekaa ho ntam no so. Na Mose twerɛɛ dwom yi da no ara, na ɔde kyerɛkyerɛɛ Israelfoɔ no. Na Awurade hyɛɛ Nun ba Yosua sɛ, yɛden na yɛnam, na wo na wode Israelfoɔ bɛkɔ asase a mekaa wɔn ɛho ntam no soɔ, na medi w'akyi. Na Mose twerɛɛ mmara yi mu nsɛm de hyɛɛ nwoma mu wie koraa no, Mose hyɛɛ Lewifoɔ a wɔso Awurade apam adaka no sɛ, momfa mmara nwoma yi nto Awurade mo Nyankopɔn apam adaka no ho, na ɛntena hɔ ni wɔ adanseɛ. Na me deɛ, minim w'atuateɛ ne wo kɔn a asene. Hwɛ, meda so ne mo te aseɛ nnɛ yi mpo, moyɛ Awurade anim atuatefoɔ. Na me wo akyiri ɛ, momma mo musuakuo mo mpanimfoɔ nyinaa ne mo ahwɛfoɔ mɛbɔ me nkyɛn dwa, na menka nsɛm nyinaa ngu wɔ asom, na memfrɛ ɔso ne asase ni wɔ adanseɛ. Na minim sɛ me wo akyiri no, sɛyɛ na mobɛsɛeɛ, na moamane afiri ɔkwan a mahyɛ mo no so, na bɔne abɛto mo daakye, ɛfiri sɛ mobɛyɛ Awurade anim bɔne, na mode mo nsa ano adwuma bɛhyɛ no abufuo. Na Mose kaa dwom yi mu nsɛm gu Israel badwa no nyinaa aso mu de kosii sɛ owieɛ. Deuteronomy ti 32. Ɔsoro, monyɛ aso na merebɛkasa. Na asase ntie m'anum nsɛm. Menkyerɛkyerɛ nso sɔ sɛ nsuo, na mekasa ngu sɛ obosuo, sɛ wira so mfetema, ne nhaha so hasuo. Na Awurade din na mɛbɔ, momfa anidie ma yɛn Nyankopɔn. Ɔbotan no, nade yɔɔ yɛ pɛ, na n'akwan nyinaa yɛ trenee. Ɔyɛ nokorɛ Nyankopɔn, na nkontompo nni ne mu. Ɔtreneeni ne teefoɔ ne no. Wadi no asɛmmɔne, wɔn kekaeɛ nti wɔna so nyɛ ne mma. Awoɔ ntoatoasoɔ kontonkyi a wakyea,
Awurade na mutua no kasa yi. Ɔman kwasiafo a wuni tire. Ɛnyɛ ɔno no wagya onya awoɔ. Ɔno no ɔyɛ ɔwoɔ na ɔde utim hɔ. Kae tetentire de na. Hwɛ awɔ ntoatoasoɔ dodoɔ no mfie. Bisa wagya no nkyerɛ wo. Wo mpanimfoɔ no ɔnka nkyerɛ wo. Ɔsoso no kyekyɛ asase ma amanaman. Ɔpaapae Adam mamu no. Ɔde aman no ahyɛ totoo hɔ sɛ Israelfo ano sie. Na Awurade kyɛfa ne man. Yakob ne n'agyapade a wɔasusu ama no. Ohunu no ɛsrɛ asase so ne nkyɛkyerɛ so. Ɛsrɛ pradada so mmoa werɛmfoɔ su mu. Otwaa ne ho hyiae. Ɔhwɛɛ ne so yie. Ɔkoraa ne sɛ n'aniwa kurutu awisi. Sɛdeɛ ɔkɔdeɛ hanya ne buo na otubɔ ne ma ho mpɛmpɛ no. Ɔtrɛɛ ne ntaban mu faa no. Ɔsoaa no ne ntakra so. Awurade nko ara na ɔkyerɛɛ no kwan. Na ɔnana nyame biara anka ne ho. Ɔmaa no fa asase soronsoron so kɔe. Na odi asase so nnɔbaeɛ. Na ɔmaa no fefee ɛwɔ firi ɔbotan mu. Ne ngo firi abohemaa mu. Anantwie nufusuo ani sradeɛ. Ne nnwan nufusuo. Nnwammuruwa sradeɛ. Ne Basan adwanini mpapodeɛ. Ne awio sawa mu sradeɛ. Na wonom boba ba mu mogya gyenigyene. Na Yesurum dɔre sradeɛ. Na ɔtotoo anankotie. Wadɔre sradeɛ ayɛ kɛse. Mu ayɛ du. Na wagya Onyankopɔn a ɔyɛ ɔno no. Na obu ne nkwagye botan no akumaa. Wɔde ananafoɔ nyame maa no twee ne nkunu. Wɔde akyiwade huru ne bo. Wɔbɔ afɔdeɛ ma abosom a wɔnyɛ Onyankopɔn. Ɛnyame a woni wɔn. Afoforo ɛbaa akyire yi na wɔn agyanom amfɛre wɔn. Ɔbotan a ɔwoo woɔ no, wɔannwene ne ho. Na ɔwerɛ firi Onyankopɔn a ɔkyem woo woɔ no. Na ne mmabani ne ne mmamaa ho ahinti. Awurade hunuyɛ no, ɔpoo wɔn. Na ɔkaa sɛ, meyi m'anim ahunta wɔn. Mɛhwɛ deɛ wɔn akyiri bewie. Na wɔn ntoatoasoɔ kontonkyi ne wɔn. Maa nokura ni wɔn mu. Wɔn deɛ, wɔde deɛ ɛnyɛ Onyankopɔn maa metwee ne nkunu. Wɔde wɔn adehuhuo yii me abufuo. Na me nso mede deɛ ɛnyɛ ɔman bɛma watwe ne nkunu. Mede ɔman kwasiafoɔ bi na ɛbɛyi wɔn abufuo. Na ogya asɔ m'abufuo mu. Na ɛredɛre akoduru asamaado aseɛ. Na ɛrehyɛ asase ne ne nnɔbaeɛ. Na ɛde ogya ato mmepɔ nnyinasoɔ mu. Mɛboaboa musuo ano agu wɔn so. Mɛhwire mɛgyan wɔ wɔn so. Ɛkɔm bɛfɔn wɔn. Na ahoɔhyɛ yadeɛ yɛayɛ bɛmmene wɔn. Na mɛsoma mmoase aba wɔn mu. Ne mfuturo mu awɔwɔ borɔ. Nkrantɛ bɛfa wɔn ma abɔnten so. Na ehu eku wɔn mpia mu. Abranteɛ ne ababaa. Akokoa ne deɛ wafu adwunu nyinaa. Anka me se, mehu agu. Mɛma wɔn kayɛto atwa firi nnipa mu. Sɛ ɛnyɛ ɔtamfo ahennyie na misuro a, na wɔn ahohiahiafoɔ annane me nsusue yi ani. Na wɔanka sɛ, yɛn nsa na adi nkonim. Na ɛnyɛ Awurade na ɔyɛ ɔyei nyinaa. Na wɔyɛ ɔman a afutu abɔ wɔn. Na nhunumu bi ni wɔn mu. So wɔyɛ anyansafo a anka ɔbɛte yie ase. Na wɔahunu wɔn awie akyire. Sɛ ɛnyɛ wɔn botan na watɔn wɔn, na Awurade ayi wɔn ama a, anka bɛyɛ dɛn na ɔbaakofoɔ bɛtaa apem, na baanu ama mpem du adwane. Ɛfiri sɛ wɔn botan te sɛ yɛn botan. Na yɛn atamfo mpo bu atɛnsa. Na Sodom bobe mu na wɔn bobe firi. Ɛne Gomora mfofowa so. Wɔn aba yɛ boraba. Wɔso esesa a ɛyɛ nwono. Wɔn nsa yɛ atweaseɛ borɔ. Ne nhurutia borɔ a ano yɛ den. Wɔn kura yɛnum wɔ me nkyɛn. Na wɔn nso ano wɔ m'adekorabea. Me na aweretɔ ne akatua wɔ me. Ɛberɛ a wɔn nan bɛwatiri no. Na wɔn dwɛreɛ da bɛn. Na deɛ wahyɛ ama wɔn bɛba ntɛntɛm. Na Awurade bɛbu ne ma atɛn. Na ne nkoa bɛyɛ no mmɔbɔ. Bere a obehunu sɛ wahodwo koraa. Na akoa na ɔde hyie ni hɔ bio. Na ɔbɛka sɛ, ɛhe na wɔanyame no wɔ. Ɔbotan a wɔde wɔn ho too soɔ no. Wɔn a wodii wɔn afɔdeɛ sradeɛ. Na wɔnom wɔn ahwiesa no. Ma wɔnsɔre mɛboa mo. Ma wɔnyɛ mo so nkatasoɔ.
afei muhunu sɛ mmiara me no na onyame biara nka me ho. Me na mekum na mema nkwa, mepira na mesa, na deɛ obetumi agye afiri me nsam ni hɔ. Na mema me nsa so mekɔ soro, na mese sɛ mete ase daa yi. Sɛ mese me nkranta nyinam no, na me nsa sɔ atemmuo mu a, mɛtɔ wɔn a wɔne me di asie were, na matua m'atamfo ka. Mɛma magya aboro mogya, na me nkranta di nam, atɔfoɔ ne nomum mogya, ɔtamfo tiri a apɛsɛ no. Amanaman, mo ne me man mmɔ anigye se, ɛfiri sɛ ɔbɛtɔ ne nko a mogya so were, na wɔde aweretɔ betua n'atamfo ka, na wapata ama n'asase ne man. Na Mose ba bɛkaa dwumi mu nsɛm nyinaa gu ɔman no aso mu. Ɔno ne Nun ba Yosua. Na Mose wie Israel nyinaa nsɛm yi nyinaa ka no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, momfa mo akoma nto nsɛm a meredi mo ho adanse nne yi so, na mode ahyɛ mo mma sɛ wɔnhwɛ mmara yi mu nsɛm nyinaa ni so. Na ɛnyɛ mo asɛnhunu, na mmom ɛne mo nkwa. Na asɛm yi so na monam bɛma mo na aware asase a muritwa Yordan akodi soɔ no so. Na Awurade kasa kyerɛɛ Mose da no ara sɛ, kɔforo Abarim bepɔ yi, Nebo bepɔ a ɛwɔ Moab asase soɔ, Yeriko ntɛntɛn soɔ no, na kɔhwɛ Kanaan asase a mede me rema Israelfo sɛ ɔmfa no. Na wu wɔ bepɔ a woreforo akɔ soɔ no so, na wɔmmoaboa wo ano nkɔ wo nkurɔfoɔ nkyɛn, sɛdeɛ wo nua Aaron wuu hɔ bepɔ soɔ na ɔboaboa no ano kɔɔ ne nkurɔfoɔ nkyɛn no. Ɛfiri sɛ mofom me Israelfo mu, ɔham nsuo a ɛwɔ Kades sen serɛ soɔ ho. Esiane sɛ moanyɛ me kronkron Israelfo mu, na wobɛhunu asase no w'anim, na korɔ deɛ, worenkɔ asase a mede me rema Israelfo no so hɔ. Deuteronomy ti 33. Na yei ne nhyira a Nyankopɔn nipa Mose di hyiraa Israelfo ansa na ɔrewuo, na ɔkaa sɛ, Awurade firi Sinai bae, na opie firi Seir ma wɔn. Ɔhran firi Paran bepɔ so, ofiri akronkronfo apidu no mu na baeɛ. Ogya a ɛyɛ mmara ma wɔn wɔ ne nifa mu. Ane ɔdɔ ne man, na kronkronfo nyinaa wɔ ne nsam. Na wɔn deɛ, wɔboaboa wo nan ase na wotie w'asɛm. Mmara na Mose hyɛɛ yɛn, Yakob badwa agyapadeɛ. Na ɔyɛ Yesrun mu hene. Ɛda a ɔman no atitire hyiaeɛ, na Israel musuakuo nyinaa hyia faako no. Ruben nya nkwa na ongu, na ne mmarima nso nyɛ ketewa. Na Yuda nso die nie, ɔse, Awurade tie Yuda ne, na fa no kɔ ne man nkyɛn. Ma wo nsa nkoma no, na yɛ no ɔboafoɔ firi n'ahohiahiafoɔ nsam. Na Lewi ho deɛ, ɔkaa sɛ, wo nokora ne wo han wɔ wo ho teefoɔ no, deɛ wosɔɔ no hwɛɛ Masa hɔ, na wo ne no ham Meriba suo ho no, ɔno a ɔkaa wɔ n'agya ne na ho sɛ, minni wɔn, na wɔammu ne nuanom, na ɔpoo ne mma. Na wodi wo nsɛm so, na wɔkora w'apam. Wɔde w'atammudeɛ bɛkyerɛ Yakob, na wɔde wo mmara akyerɛ Israel. Wɔde aduhwam betua wo hwena no, na wɔde afɔdeɛ amuamu abegu w'afɔrebukyia so. Awurade, hyira n'ahonyadeɛ so, ma ne nsa ano adwuma nsɔ w'ani. Bobɔ wɔn a wɔsɔre tia no dwonku, ne wɔn a wɔtane no na wɔansɔre bio. Benyamin ho nso ɔkaa sɛ, Awurade dɔfo bɛtena ne nkyɛn dwoodwoo. Ɔkata ne so daa nyinaa, na ɔbɛtena ne mmatiri so. Na Yosef ho nso ɔkaa sɛ, Awurade nhyia n'asase, ɔmma no ɔsoro nepa, obosuo ne ebunu a ɛtrɛtrɛ aseɛ no deɛ, ne owia mu nnɔbae nepa, ne deɛ asrane ma no fifire mu nepa, ne tete mmepɔ atifi, ne daapem kokoɔ nepa, ne asase ne ne mayɛ mu nepa, na deɛ ɔte nkyɛkyerɛ no mu no ani sɔ. Ɔma no mmra Yosef atifi, ne ne nuanom mu hotuafoɔ no mpampam, ne nantwinini abakan animonyam wɔ no, na n'abɛn yɛ ɛkoa bɛn, ɛno na ɔde besunsum aman nyinaa guo akoduru asase ano. Na wɔn ne Efraim apidu no, Manase mpempem ne no. Na Sebulon ho nso ɔkaa sɛ,
Sebulon mo ani nye w'adifire mu, ne Isaka wo ntomadan mu. Wɔbɛfrɛ aman akɔ bepɔ no so. Ɛhɔ na wɔbɛbɔ trenee afɔdeɛ, na wɔbɛfefe ɛpo mu mmorosoɔ ne anwea mu ademudi a ɛhunta. Na Gad ho nso ɔkaa sɛ, Nhyira ne deɛ ɔtrɛ Gad mu, obutu hɔ sɛ gyatabereɛ, ɔtete basa ne mpampam. Ɔno na oyii deɛ edi kan faeɛ, na ɛhɔ na wakora mmarahyɛfoɔ no kyɛfa. Na ɔnam di ɔman no atitire mu, ɔyɛ Awurade trenee deɛ ne n'atammudeɛ wɔ Israel. Na Dan ho nso ɔkaa sɛ, Dan yɛ gyataburuwa, ohuri firi Basan. Na Naftali ho nso ɔkaa sɛ, Naftali a ani so amee no, na Awurade nhyira yɛ no ma, fa ɛpo ne awuhuru asase no di so. Na Asa ho nso ɔkaa sɛ, Ma wɔmfa mma nhyira Asel. Ɔnyɛ deɛ ɔsɔ ani ne nuanom mu, na ɔmfa ne nan mmɔ ngo mu. Dadeɛ ne kɔbere nyɛ wadaban. Sɛ wo nateɛ no, saa na w'ahoɔden nyɛ. Obi ni hɔ a ɔte sɛ Yesuro Nyankopɔn. Ɔnam soro di boa wo. Ɔde ne kɛseyɛ nam mununkum mu. Tete Nyankopɔn ne wo tenabea, na aseɛ na daapem abasa no wɔ. Na ɔbɛpam w'atamfo w'anim, na waka sɛ, dwɛre wɔn. Na Israel bɛtena hɔ dwoodwoo. Yakob asubura no nkutoo, ɔbɛtena aburo ne nsa asase so. Ne soro nso bɛsosɔ obosuo. Nhyira ne wo, Israel. Hwan na ɔte sɛ wo? Ɔman a wɔanya Awurade mu nkwagyeɛ. Ɔyɛ wo mmoa kyɛm, na ɔyɛ wo kɛseyɛ nkrante. W'atamfo bɛwae ama wo, na wo deɛ wobɛtiatia wɔn sorɔnsorɔmmea so. Deuteronomy ti 39. Na Mose firi Moab mpapre mu foro kɔɔ Nebo bepɔ so, Pisga atifi, wɔ Yeriko ntentensoɔ. Na Awurade maa ne hunu Gilead asase nyinaa de kosii Dan, ne Naftali nyinaa, ne Efraim, ne Manase asase, ne Yuda asase nyinaa de kosi akyiri po no ho, ne atifi fam asase, ne mpapre a ɛyɛ nkyerɛsua kuro Yeriko bɔnhwa no de kosii so a. Na Awurade ka kyerɛɛ no sɛ, Yei ni asase a mekaa ho ntam me kyerɛɛ Abraham, Isak ne Yakob sɛ w'asefoɔ nam de bɛma wɔn no. Mama wo di w'ani ahunu, na ɛkorɔ deɛ worenkɔ hɔ. Na Awurade akoa Mose wuu wɔ hɔ, Moab asase so sɛdeɛ Awurade kaeɛ no. Na osiee no bɔnhwa mu, Moab asase so, Bet-Poa ntentensoɔ. Na obiara nim ne damena de bisi nnɛ. Na Mose wuiɛ no, na wadi mfirinhyia 120. N'ani anyɛ kusukusu, na n'ahoɔden nso anhwan. Na Israelfo suu Mose Moab mpapre mu adaduasa. Na wodi Mose suu ne gyamna no wiei. Na nyansa honhom yɛ Numba Yosua ma, ɛfiri sɛ Mose de ne nsa guu ne so. Na Israelfo tie no, na wɔyɛɛ sɛdeɛ Awurade hyɛɛ Mose no. Na odiyifoɔ bi ansɔre Israel mu bio a ɔte sɛ Mose a Awurade hunu no mmɔanim. Nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ nyinaa Awurade somaa no sɛ ɔnkɔyɛ Faro ne ne nkoa nyinaa ne n'asase nyinaa Misraim asase soɔ no fam. Ne nsa a ɛyɛ den nyinaa ne ahudi akɛseɛ nyinaa Mose yɛɔ no Israel nyinaa anim no mu.